Womba mienu. Na Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa. Asem de kwabrani akotena fie. Tina nkwanta buze bwadjuma School fees oko MCR ha. Also bwadjuma ne wo wura no pie Facebook ne ye adjuma. Enne kro na TikTok ne so be ye adjuma. O bwadjuma ye pa. Awrade onhira no na wonya ne kase sanso na eye mea me wo fa ase ata. Ata ni o media dance ya no odwane na ata nso so bwadjuma Ransford so eta ye chi ene also bwadjuma me am krom ni gods ni de hye no ene de wo so bwadjuma madjuma ne kotote de amaye ene wona 4th day at school minya hunu omdi no emerepam no say di ni nyina beba na ye de okoba so bwadjuma okoba obod no dimirika no abewura ha no apie na mo bwadjuma nyame wonhira mo ya adjuma den na yiri nkodwom ya adjuma den be ma de oto a ya adjuma den na wo yiri atimi akodwom ya transition na de nhira kase e ma wona da biala da omo sada age hwe dwumadie na omo frɛ awrade wonhira mo wonye mu nyina akase sebe nya fidie bia na yedi dwuma wo so a modi mani di akire tie ba ne sa na ya hira mu twedi ampodini mu na animonyam hye aye awrade dia ya sponsors so sa na ye hira mu se da ne da nyina mu boy akire dom so ya sene mu se betima kokodene na Asem Mpe Nipa ya solve nkofo issue no mo ha nyina e dia mom di sponsors ni nyina nso so obo ade hira mu na ya fa konya we so asere se afe na wate Asem Mpe Nipa nka e bi nso a wote ne nka ache na wo peska afe na sika aba brabe so dwuma de ne mbod wo daton de ho da huru ma na ne man tumirika wa santemem na o ma ga na mu ma ne hunu se wa ba ba bi pa na eye television papa so na wudi udwuma na bibia ankoto temfa ma yenya chance se asa ne da ye no o se onua na ne ekoba ne ane tie fidi so ko check na pum uko pusu na aba se ne me ko yie di nestol ne yanka jangum na bibia betima akoso edi me ko na me ni nu atwetwe nkomo ketu abi ne aba ye chi na afi wo futu sem ne se no ye de abrew omo no asamoa bibia boko die Kwaku the nation. Udin Kwaku the nation. Yes. Kwaku na. Da e ukwoda na ofri beto asase so no huhia. Anu huhia pa nipa okra da de. Mfani agro because akrada na ye wo obi wo wi. Sa ena sa akrada na ye wo obi nso ti ase. Welcome obi. Iti na chese. Okra da de mfani agro ya na times ne du brebi na kwankwa mu kwacha ba bi na obusa ne din a na wodi ne fie din na yira atete. Da bi. Kwabria fosu efe. Ye frame Christian. Oui. Minnesota. Ya ke kan ni samsa. Alafrata. Kwasi Asem sa. Adafu was efe na Alafat. Alafat is wo. So won. Obi wa Chris Brown. Chris Brown so come ne no so tia o de Chris Brown come kun. So enti ya na edwuma bia ye culture ne ye no ma no ye fanya adwuma. Obo sunsun sa Kwaku Asamoah ede. So tia say school fees okay. Also the school fees. We are saying my can show. Ono de ande abakosem no matida chimechire macho. What you? This school time no papa de share ono wan nsem. Ankodu. Yes. Ti ya bo no mpanimfo o mantemo. Na me oba ya na obete sasem. Oh, me o fa te body mo baba kwetebo. School fees na ngodu. Ti ya say up to ne papa me na nkura bi mo ono wan etua ma. Ono etua. Ti ne school fees no mo. Enti Kwaku ye tu amanfo se udru baabi na ebusa wa okradin dikambo yes ama boatwa yes ama kwache ama hwan tawon Kwaku adwa ubodi na emma ehu baabi a ofiri enne no fiada bibia betimasi na se bibi sinso a na fa ho a na wasesa ye pepapa yo na mo bibi si na ye bone a sesa wenye mansotwa asem tenie pa enye manso twasem bia se ene de na ye de bi na nso ye de na ye den se me ye de na ye den nso ye de na ye den ene ye buafu kaka na Ghana de so ka se wodi abufu achi wakoma beti atoyem because de bi o hye abufu nipa nye na dwen se wo sesa na nso ye bekwa akoyanim eti Kwaku ene fie ye koyanim mpom ye nyame de ache yen se ka se nyame mfa nche yen ya ye tiafo atie nyame enu ntino bebi obi da no enne menya sada ebi na miami nwa bi owo sika pa me pese me boni din ne ba anka kura na so awade ya onu wade na ma be ma bi abema ne be ware no oba ni mo wu aja be ma no
akora kama oba kam agudie papa bi bisa wo fie awurade nya ebi wo fie tam me boni dia oba wi me boni dia ha ya kwa enne akora ne de yesie ni wa America man oh yesie ni on sample ntia dabi oni desert so dabi na de akosia ne se akodai cancer fa ne wedi nyina wow wo fie atase fo asase so na wote ho na do nsa su ahia wa yuma ni tilapia papa bi na wasa do nsa sie su so obi asika wo fie o cancer fa no enti nyame aye bia ma yen se ne wotie bia na oda nyame ase ne gya honho ne awisia sam ne ade no ye ma nyame bre ebia wo na wo nyame ma wo nya sika bia nko wo ntam sa ne wiase ti o de wanya sika no eka ne nko nanka yade ewo no so no sanka hia ne nanka sa yade ni so a enko pe emmo woni ntini sanete enti kwa ku ya kan se ne fie dia ye obi kan nti mpomboko yemnim se ye nwa ba na so ba to ma ye die ye fa no mangu akwa no beto a ne ye ko ye da se awrade nshira obi ate apose dia na mo wofa me nso meti apo panyini wo fia ne wo hwehwe ne se ne wo fa asefo gina ne ma be koye dia momu otu ani na hunu ne sa na okra na osunsum amen ohene ire maame yebua bebia wo bia awrade nyankopon nchiram ni se mere pamu no obetuma be kan yansa na dwumadi no akotote ede amaye wafutu sem ne sei maame anita wo te bebia wo bia awrade nyankopon nchirawo adum bishop read condosman onene bakwamana nyame onchiramo na awrade nhye senior contractor Kofi Job ene Mr Yebua utumfo betwa ne go so mahina na akwasi bafo obosompra no chiawo na obade nchirawo na wo nchira yewura otunsu utumfo setu me ame wo faase IGP dampare awrade onchirawo ofozu afutu sam ne sai na ne nkoma wudie yi atimi de makosi baabi se onipa udin ni u break edi ya men tu udin ajeje mu yemu bebre abrabom ya basesa sanse eja wode ye ba wiase din a wode ma ye senye ye de ndu ko school no akotam di bia wonnim asechire ene ba bi efire e de ato ne tiri so ene ne wo ntwetwede wa abrabom memfa din a unnim se wona no wajade ma onu ni agro ebra ye pe Kristo ye be wo no ne ye pe no akuno Kristo na wo mu ahyase no na ye dikan ato oba ade din dada wasemale obenyin se no wo babi oyo babani ye be frɛ no Emmanuel wona beje ne man nyina firi won amane mu enti se din wo hia ka abofra ye hya ne ho nkom kie mfa ne din ni kan meto eje bia wo ne wo hunu ansa no wato badin mumu bebre wo fie o papa nye mo awunya ma wiase no na wape wudin ato ho dada busa se ede na ka oluma yi de na si ni tirim ede na baaye a wode wudin tesa ena to wo ene sua trandi wo se yamfra wo sa obaaye wo se yamfra no hotman na wo to so ase kira wo se ene obekọ so ahoto wo e wo wiase abrabo a wo bom sa obi si yamfra na tai na di na koso na atra na brabo so obi so wa the smart na smart no akoso wa na brabo so obi so wa the contemporary na akoso wa na brabo so edi amebuboy eni dia hudu bebre ukogeto na utidi ni bipa ye fro obi Caesar edini wiase aba wo ya no wotwe apaso edini ade frɛ no ɛho anamo no otu but nanka sa adi nya di a na nane na jade ma no atiazefo azazizo so obi timi boni di mi ya chana de de a eni obi timi bodi bi mi adi na wu so obi timi bodi bi mi ya fa na adwuma de a obi timi bodi bi mi yi na di frɛ adwuma mu enti anka tetena mpanimfo wa ni so ade hunu se papa ni be wiase na brabo anko ni ya ye nto ne badini ye to sa badin to ne benyansan ye ndiwo ni ade ho koto no ye frɛ ne sei ene wo ne no ye hwan ene wo ne na brabo te sei ene wo ne anka me ya ye se ukotwa kunkun ni mu a
wa brantie bia ne yefra ne Sekio saa ne wa brantie bia ne yefra ne Thomas na Thomas yo chinjigifo yie ampa up to ne abrantie bia beto ne din Thomas awutie me wogi wo hudi wo fie se e ban se chinie ba na wo kra me enti yemfa din mfre nipa kwa wa fe na wo be wo me bon kokko enye di bia ne de to ba enyi obi takwa wo yidi cha wo na anu bra na wa ahukire mu nti na ade ahu pepe kwato ne di abra wonim se nipa kurai abrabo bi a wo bo nsem fata wonim so ya amroba no ti area ho utumrika kwato di enen kurasi so bebre to di se wate se yesi nipa no wo sika na mom nipa no kon fa so pe sika no onim ba nipa sika ni ayeka na semu ni fie abose eto Frida wonya sika no sinti no ahye abusua nyinara edi mbajo ukoto ne bedi no ba ne de obeye yie nanso ne daachi nyinimu no musumu fie mu ase nyina abede ebe hye because odi ne na trend so papa ni ti area ho nyansa nyina wo papa ni tirim papa ni kapre nanso se wonya asem kura wa ahemfie no odi wanim kwa na naka se panyini kwa atia ba mu binti me de ache sa papa ni nya bedi nto because oni kapre nipa hunu ha wanyansa sombo obi maami wo suban ba maami na mebo brati asefo asase isu ndi no wa wonan wa wonum wa wudu entima mfa ba akokora nto ne maami no ode ne ba ati asefo asase iso nanso obi timi wu ne atofunu bedin wabusa ase ohunu ba bi efire onim ne ye kire beba acho hwedini yie ne din ewo nsunsan so abrantie bi afra ne Yabes ne maami nyinsa ne twira kunkurumu na wo no Bible so okoya umu na sika ni fie ni ombedi na adene na adwuma esese tama ye nyinsa abrantie ni nti o maami wo no akora we de wo ye yawo ba wamfa ni ji amre abusuan ndi nyame adom no abedura mefra ne Yabes Bible say Yahudie so tra brantia ne kraso kosida ohunu se dini nya no pagya na ni chia so se twedi ampon men na ne meja na de ma me de nenso edini ha me so be hunu me mobo asesa sa animu edin ya firi me so a kamete men na ka be bofo de ama wo Kristo Bible say edin se sai emu no me efiri mu san firi na chi edibi ya no me die o edibi ya no me din edibi ya busia din edibi ya kadi edibi ya nimguasidi busa wudi se eho asechire ene sei busa waja se butaye be no ogina so a ode to obadi afeni a wonnam munne no nye ni nyina na ye mistake nye ni nyina na ye mpa ebo a wo mpeu edin na da wo so no ena akotwe dia brew ni America acho Asem Mpe Nipa dwumadie so ne se check wudi ni wa wode ma ho no ni akofa ni school mu no ni wa bra bode ma wo no ne hunu se ewonsunsaso pa bi wo wabrabo so dia mihira akose ne wonsunsaso bone dia ene na meka akire wo se hunu ne ye na ye ma wo ho ye mu bebre ye kuradin awo ya dwuma yi mu the nation's uncle offer Bishop Lumba sire kwakwa bra so na minyaye be ba to ye nyina nim ba bi adadi Lumba abrabo aduro kakra ye fa adin no ede ye ekọ animonyam na wo ho ni bi aka saa ne yeso fadi ni bio ni se wana no waja ama obi mpo na abrabo mu so selete bi aka ho a de an na wo selete no e de na be ya ama papa yi to ni ma hunu nyansa e wo ne nyum tuo mu media ma ama ya nyum tuni edi se ya me kasa pe uhunu nyansa e pie firi kasa nim edi adanse e ka kire wo se abadin tuo ye nsaye entimfadi bi anto ho so na wo nana na yedo to no cancer ne ku no cigarette ye ka bibia wantie edi nesa wo start ya no so na trend no e na anam so no asan tem wo nana yedo to ro esika ni brand ye bo ni dua no wo wuye young boy a wa start young girl wo sika ni bra ye ku ade an ye de ama wo ni obi dia onko awudi e so wo so na trend na ewuye no wo nam so nti wo san wachi ye be bo okoko abediafo atena se edi ane wafutu sem no ozoboa no na bere ni dura odi aba saizi Paulina
Say easy Pauline. Over. Nyankopon adom bibia boko me do ba dia awurade ayade dodo ye de nyame ase wa futusem ne sei over me da ase enwumre so akwanya kese a wode amami me se waka bibiri wo be se enka ni nyina na nka waka na so ye se ye de ebi nso ka ho enwumre me futusem kakra me de ba ne yɛn no mu asabi nyame ayɛ yadom no wato yɛn nsam na yɛne nkɔfo matie yɛnyɛ wɔ mu yie nyakopɔn ade bɔ mu no mehu ne sɛ nyɛ obiara na ɛbɛtena wiase sɛ ne ho bɛtɔ no nyɛ obiara na ɛbɛtena wiase sɛ mehia wei manya ɛnyɛ saa deɛ ankasa bi yo sɛ bi nka yɛti wiase sikafoɔ anim na nka yɛsɛ bi wɔ hiafoɔ so yɛ dɛn ɛwom kɔnya yankopɔn nim sɛ nyɛ den a obi bɛkɔ ahohiahia mu ama obi ayɛ den aboa no ɛno nti na yɛ nyina yɛ den ɛwɔ wiase eti mɛsrɛ sɛ yɛnom anyame ayɛ yadom na wato yɛn nsɛm kakra na yɛne nkɔfoɔ mateɛ no yɛhwɛ wɔ mu yie kɔsɛ saa nkwalaa no sɛ yɛhwɛ wɔ mu yie a nyame nam adom so ɛhyira wɔ mo paa ba ɛnam nteteyɛ a yɛde ma wɔ mo no mpere pii no yɛwɔ fie bi mu hɔ a wowura mu a wahu sɛ sabi wei yɛ baawa wei yɛ de hyeɛ sabi wei yɛ akoa yɛ na enso ani wohwɛ abɔfra no kora wɔte fie hɔ no ne ntaade hyɛ mu kora na ma wotimi sɛ nneɛma anyɛ dɛn ɛnkɔ yie ebere bi na yɛte fie bi mu na woman no ɔne abɔfra bi na nete woman ne yɛ obi a na ɔyɛ defoɔ paa ɛne asɔre kɛseɛ bi a ɛwɔ Kumasi ana ne kunu na ɛyɛ sɔfo na no ɔne obi bate na in fact na setena no nemu wadin yie pa serious sabe na nka tin ofa tin ye ne sei tin o tin ya sole anopa say ye tin anom no ye ne sei nsuhye ya ne milo ya kan no mu ni ya de afre ya na meboa enso maami ye tin ma ne ma na wa frɛ akwala no sɛ wono nso so mɛyɛ ne de na ofa na ɛyare hosem na ɛyare hosem si chire dɔɔso na ɛyare hosem even ɔno akasa ne kɛch ma me na akasa kɛch ne tim kasa ma da bi asoma si die ɛnyɛ so for ma me no saa ye ka ne sɛ tin tomatoes konko kɛse no ye bɛyɛ tin ne ma sɛ bi a leptin ba ko a mo kakura bi nka ho saa tin no na kwala ne bɛnum ne the whole day kyerɛ sɛ yɛ na ade kɛse mu nti ɛsɛ wɔyɛ dai ɛtena ne ho kyɛ adwuma bia so wo fie ho bia akwala ne bɛyɛ na sɛ wo ba na sɛbe akwala keto ate niema ho usi a wo hye niema se na niema na lodu sei enso obetimi yasi niema ne nyinaa ma me ne triti akwala ne saa ma akwala ne timi tena ho a edurubere bi onyini ye no na kyɛ onya ho brase na wo pempanimfo no mbeda ma me na se ɔhawa ma me ne de ne fa mu nyinaa o wo tena mu na na me ka ba bi anyame di akwala na kopie ofalumba ebeje wo nsam cause of for sum bi a obesom ye treatment bi a maame bi de ma no asabio osan fa mu ni nti maame na frim na ne eduru bre bi a otimi fram se sister ama nipa so masi ma no me na me hwe o mu school eduru de ade ankwala ne timi frɛ na sabia ba wana na otifie wona ne yemfa de nya hwi no enne wonu mmom ɛna ɔhwɛ saa maame no ne ma ti dia mesra sɛ yɛnom anyame ayɛ yadom ama kakra ba yɛn nsɛm a yɛhwɛ yɛne nkɔfoɔ mateɛ no yɛhwɛ wɔ mu yie paa na masate asim sabe yɛnom ma titiru a yɛ na mɛma de ɔmo ma bɛwale yɛn no ɛyɛ saa ma no mafoɔ no so mesra ma titiru yɛhwɛ saa nkwala ne yie paa yɛ na at times so sɛ mɛma ne bi wɔ hɔ no mu a yɛ wɔ mu ntante na fie eteni tembia yɛn ma no ɛna yɛwɔ fie ne mɔfra ne yɛdan ɛwɔ fie a yɛhwɛ wɔ mo kyɛ sɛ woduru fie bi mu paa anasɛ bia wade yɛ ne mu nsɛm ne bi tie no eduru bre bi kura na sɛ bia ma papa ne ba fie na obɛhu mfonso ketewa bi na bi ɔne ne yere ne ham so a maame na dwene mu yɛ ne sɛ abɔfra ne mom na akɔka na akɔfa nsɛm bebire ayɛdan ɛde aba ti deɛ mesra ne sɛ yɛnom a yɛne yɛkunu ma no motie no yɛn ma titiru saa ma no yɛhwɛ o mu yie paa esisi bebrebe ye obi wo ho a na ne man kasa ofie ba ma no mom etimi benya ba bi gina e be hwɛ saa onua no mo yɛ dai enketora ba enam ma
say ya na ya nibire o say ya na ya koratwe o say ya na ya ahoya o minim say ya kunu no mo ma no yenti menhwe wo mu ye say ya ne ankasa ya dan ye ma bi kura mpo na ye bibi na si ye na bi a one oba ne ntem ye dan ete ye nse bibi ni na okofa abofra nde na ba fie a mesre sasa amofra ne ye hwe wo mu ye yemfa wo mu ana yenka wo mu nyina mom ye oba bi ho no kura wudura utim se abofra ne kura efie na wote ya no utim se o feel happy wo ho no mo na ba obatan no watimi kyankwala ne mu mienu we papa nie we maame nie we nye se we nye wo kokora na chance kura abofra sa abofra ne kura wo didi mo no na ahomete yen nyina so yegu asore da mu oduru kwasi adare da bia esese yesomo a yagidu kucheyi yempaboa cheyi esoso ye kwasole ba ye fie ene matitiye mu no ene nkofo ma no yenye wo mu yie mperifo se ye obi de ye na ososo de ayedan ayeye nti anwumere mafutu sem kakra me de ba ye tiefo ene ya adofo papa bi se ye sre mesre se ye no mo ye ne nkofo mate no ye hwe wo mu yie ena ye ma so ene emanoma ebitie no soso no ye hwe wo mu yie na minim sese ye hwe wo mu yie nyame nam so ebema ne ye wahwere bia no wonsa aka me da so falumba awrade nhyira nyame nam so ebema ne ye wahwere bia wonsa aka ese panyiri dwale wia ne nsu asan to mono so duam unya de maye wie pe na afi de afrefo na timabam na ye nhwe ye sponsors ne ba ko mienu tew na ye nkodange ba se menka nkire wo se eba wachiri kase kotodwe usisi ujepe eye wo yade a dankese ye ne ho a wose machines abi gudwa so ase onya be wura ne hospital ho a ohwehwe ntirimu nompemu mojamu hwehwe nnamu yade nyina de ma yade bia e hawo de du dank akache dank beboa dank se ne number ne ye simple so otimi fa number no nko ade a waye mu 50% ubedu a yade ne de obesa kura de ama hoto aba number ne ye 0244 017 556 0244 017 556 and 0266 593 330 danke so be hunu na niema beko tote ede ama abe heba clinic abe se men kancho se ba ennamu yade a emema ye problem ni ano no ise wo pema sesi anu wagem untimi nkosi nanim ade ne da ho a abe ne hu ya ehwewi enso untimi nkon oba ne so mu aso wabere nye bere no wabere yade ne wo ho emu amere untimi ntwini manani nyi ntia ye problem di ama abe se men kancho se no nko ade a eno no so tenete ene yade ahudu bebire keka ho but eno de ye jefe man ntitumi kabra no ho na untimi mu amane ma enkotote mfama base ne number ne 0243 345 392 0243 345 392 sounds na 0506 46 0208 ofrena obejo so na enema akotote ede ama obo heba ase menka nkire wo se tutumiri kabra na kache na ne wohia efa apomden hu bia no obo heba wo moa omo bo adwuma omo nom so ba omo de omo fidie ne ye hwehwemu omo yade na nsa no omo nto yade ne di mpa hu aduro no ma ye hwehwemu adokura ko akira hunu se yade asomasi enema ade we eba omo se paade na de ban ne tu ase na asomdie ntina wabobo ano danse obesoso ano etine sa ni ntino obo heba ye hwehwemu awia okoduru a ode yade ne kire wo mo a na omo kire ano aduru anase na kade obo so de frɛ number no eno de wusenya kampe pati wo monka unsa kampe ayalesa ya adwuma 0257 472 506 0257 472 506 sounds na 0249 761 508 0249 761 506 ofre obo heba obeti wonka na enema akotote ede ama preke se pada me sister booster na do no ye kamatu sa preke se pada no anokwasem ne ewom ne se wonse fie kura wo ye nkwanda na preke sende na uchimu ne na mose ase a udumi se wo no bibi na we de yatimi aye na abefo kwan so na wo sa ya na de gum no ye nuom kura na ate ahode so powerful preke se pada na adwuma yie papa na nsen de o masa akofa namu yade duro powerful bi kura so de aba ese agitwam o musi tutumi kabra o makache na o muso emmoa na ne ma nkotote mfama opemfo na ahumugya ya asa no onse bra be hu no pese obe wo na abanim nyansa kura na adwene mo bie akura ne ho ofa preke se pada o musi for mo number no na ebra o makache no mo 0257
472 506 0257 472 506 0550 191 514 ofroma onsa ebeka omuna enema akotote ede ama omono asamwa yo kwaku medase anaso eda nyankopon de akyeye ne fi mamenchia obo mia menua obo ewo Ashtown jaba free ifie na sebe siwana hono boy na djuma mpabo papa de se kasa slipper oboa ya muzo na ya tum se slipper bi ahye omna samoa na ye obo na memfa nche kase makwa kudua okay anu ase ye tomika oh me kwasa me sister bi wo Ashtown okay na manche me ba na me pake ka no me duro nka me ya twahwe na ehu omo ewi omo ka no omo bere wo me pie frifie wa ka ne nsi wonam skai na hadwen unim se ya anom so na ya anom so gu ani asa agro na se ade de ba madwum se ko fuede ko ewi ameka to omo wonom se dabi ya beton ka no okay in fact abufuo bai yetu anamo aye kokeme na nya kro meneme maame me bibia me sister because ana ma afra koma na kwaku na nya asem ketwa ti ye kwa hamso a emom me kire madwen omo so kire o madwen na emo de na me kire se enne wo ka siwa de be kine awia ti si yetu ka na sa ebi amakomete megitum emom fa letter bi nya sebia monyi wei na bia nipa na ne kasia na oba amfa ma ne nam ye number ni onfre ya na eboa okay de wazo ni mo bi nkyere obi adwuma ne mmadwen kyere de obi atimi kyere na adwen because ko ba ne sa eni ye wia ka ye wia nipa de se wo pie frifie na oba na o kan si wa wo ya de bi ti se akoma ya de a ebetuma twa wahwe ti me no mo de face so pa na nya sam ketwa pa last minute me frɛ me nwa fensai fensai o ma hene ya wadu buachi na lucky me frɛ no na chese nipa no kura na me nwa kwakudua wona ye panipa o da o ma no ti akire ne ko wie se afede adwobre wo wa be me nwa prekope ne mo futu se ma de ba no so kire me so me kire madwen se fine kro no ye be sere so mutun obi ka sa na nipa ni wa mo de mo ntro mo namba bi emfanya se ya be fa ade wetim masuru kuchi obi o sanete tim obi twa nti yanya ne santi asundue ebai mama ncha na pram so hene okay na pram so hene na babia wo bia na mechia wo ne nkwaso kwaku ene wa futu sem ne sen mesasaka babia wo bia mechia wo ojoso nchande o ka se wo chia ba chia babia ne fi agro esimu so na kanya mani de bia na so nyare kwadwo space mu ne ade ya na mo bakutia kwaku ene ma futu sem ne se jaka kabensem wate jaka kabensem omono nkrofo bi enim wo mo a na omo sori okuma se ha na ye da 6 o'clock no da ena omo nyina omo ko ya mudu etimi nwia eno ba ne ajaba jaka kabensem ye beto aba ye ba beto mo akoya kabensem ukwa wo ma wa ma wo empino do be fa no he emfa no odo ya obusuya kakra bi ne de akoma o ne ato adaka kwa yi a ebiefo uko leba hono ma ebiefo na adaka bia na ne boden de nimu ane se yakoto adaka de asie no ne yakane sa o ye wu ye meto adaka jaka kabese mo no obia wo ma onyenwu bebia nkora na ode o mu besi wonnam wa akakabesam me kai nema hodo wonti midi mini efrem sei ko twamansa ne nanane me wo su ko twamansa nya wo bachi ware jaka kabesam na futusam no meko baby mienu jaka kabesam ena kroi mu wo bedu baby na no me namba bia na ntokwa bia si akwewe patani baby a wonti ase wonni me mini efrem sei opa kwa me bro no so kwa busa wo ye dien enti etu obo wa wu ubeko
ye won krofo bi a ye bo mu din okrom ha masa okwa asafo ne wo menua pani bi ne fe na asafo body asafo body na sa time no ye wo baby bebre obi a won kila sa asafo body no na ufra na kwa makomda da ne fe menua pani e fe ne mama chuchu o janwa 10 gram wa se ma mekan menua a o ma hene de wonim ne mekan so ma tunum sa no mu kan no bi nka bi untimi nkodi nkwasi ase mama chuchu na uba bantima ne obantima samson asa ne ba ya ne beto ye nwan bi ba ko ne fe ne mokobiri ono oba so no no atwitwa ne ho ba anwunaga de ni nyina wo fukrum ye free one ye call anwunaga ne fresh scorpion red scorpion bozin untimi ntake ye free one ye ma so ne ye call ogoro ofa Aboagye budo ye ko mo ono so side sata o mo ka mo ho a na ye kra behwe eno mo we eno behwe suko no ma bi wo twa ne tire soro rasta ye bra ne ba bia wonte kakabesam chakakabesam wonyina che mame ka sem bi kwagu ewu anipa wu bebrebe nyina no dodo na ye nkwase ewuo nyanyame na afre wo mo tam nso mame kasa asem oyi dodo na ye wan kasa won kwase ade bia kodi ye kwase ye kwa kwasi obi uti te kwa hom ne obeko ka ti uti aye nyame nkrabia hwanyansa hwanyansa pa wo wiase akakabensa fa nkodu ba bia dwene ho wo bi wo kura ye wo no kwa wanhu ni mame da ni mame nwa na ahwe no ni mame nwa nso kwa woni bi makono otom akura ne boss du ba bi okofa namfuo bi yesi ekopene de Ghana ha kuma yesi peja na de maza mame ga sam cho u peja da de no je so ho wode ni ye wo ye nwa mpanimfuo bi ni e friend kila vie pani gasi ya no abuti ne kila vie no so pa ne body ni moro sankrofo wo nyina no mo we obo din a kromwa no me ye goro okura de so de wanye wi ahwodin sika ka ho ahwodin sika ka ho enne sankrofo yi omo we omakra ko ebi ko ni ye ebi so anko ni ye unyim ne de wanim ko agya kakabensam no to bo wate menua na wutie me wo ye metini wo te bro no so wo so ye kela hwe wachi ansa nipa na wono soma ose kono ene ne nkono wono ne fie obi ni bibia mp onna munji ya chemu a no ya be ni ko na kawo na otim na wusu ne nipa bi ye kakabesam hank of good nsape na wusu ne ne okoye den ya bese abato tam na ebedu no mi tumi nwa mema me wo fasefo jai o se kan hyehyɛ ho wo ya mawo wo ya matwitwaw ene ye den njenebo wo ya so ne modwane ani asa agro wo ya ba ma wo ya no wagina ho mesrew jakakabesam afutu se ma metimi dia ma no jakakabesam dia to so ade anya wo dia mfani adenye tieni ye obi atweman so saa wo court wo wu ma ne sama akra se wo twe ade ne nya wo dia ma me tuba ba mafo ade e koso no a wodi wo machi no enya o ma ne dia tuwa mafo ka chiro mo ade enya wo dia no ampa me da bia meka ho court ye ba bia mo kwa kama sem ebi a me minima sem ka ebi a wona obetima kama na to judge asum judge asem na ye kan wonim from day one lawyer wonim from day one but obetima ka amana boaw but one kasa wutiri mu no any history da ho no enya wo dia eso court abu ama waje ubose osire maza ma menka sam chew uko shi obi obetima twumakwa kun ebe ya adwuma ya za agro ana me ka chew wa osolo anam court wa osolo se ade wo ye wo dia enti wo som na wo dia ne denje wo tue sikaje ana ma menka sam chew eno ma sese wo me omna se mo amtie wo gi mo ade ana fa ma ade na miam ni bichi pefese me dia meje na wo se wa court mi ni sika do court ya bua ma wa he o lawyer na o di ma no oko
me mebo dua ku kwaku dua beje wade me mebo dua ku ntimi fama de mebo dua ku ade na mebo hu dua no ko kire kura wo fie okura bewu papa bi so obokoko bi dua wo se me dia na kokokot ya jema san microphone obo dua wo pro na mafuo nyina wo te kokoko ni bi dua no wawu opuro unimbo edu time abakova ma afei omo anka se prese enu asumasi papa sumasi baje wade no say satam na ye too late nipa bi asan omo ko ade anya odia no dia court ko ade anya odia no emfa di bre nkwaje na ode wo say trase check rese nkrofo bi ade ye twa man nkrofo bi adan esa ho ko na wo na ne ane dia no kura awu ko de mesre ena me ka sa asem wei enye wuo bia na abeka che obi se we de nyame na ato ne nsafre no enye wuo bia na ese wo beka se we nyame nkrabia oboa nipa wuo no a omo ankasa carers omo ankasa timode omo ankasa nkwasi asam na aku omo nye ni nyina na ede nyame na afro ena wu tie mi a trase unwa bi no wu ye no ede na ede ne koye wa cheke wo papa bi o koye no ede na ede ne koye eye nkrofo no ma wajeje besia waje krofo sika waje na de ne kwasa ma eti hua bibi firimu se ade anyame dia no akaka bensam magim ho afirim na tia oba bi na kusa obo de na moaw na nyan kwatenten na fatia wiase ofa ya fancy kwaku mame fancy na no ma wachire no ma wachire me das ya menshira enensam wa ho and the story mienu ni nyina no hyepa pa watufu ama metwofo mienu bia WhatsApp sesi a so mutie ye bawa ni ni apanisha utimse futu no ewuda wo mu omso wa hensan ne mpatamu ho awrade nhiro mo na onye omo kase mfamaye brakoku ama no ni awrade nhira onso wa futu sem ene sei ofutu sem o ene sei number no ye 0551 931 0551 931 931 0548 931 931 your number na dese or futu sem ne say 0558 931 931 0556 931 931 once wa futu sem ne say hello the nation uncle one yes of Faluba Yankopon Srao. We are Master Brunina Kolan Jonas, Midwadra Dakajachi. Medemetaya Juma Wangudam to Mempham Konguram. No. Papa, we see the Cassia in Uram. Nidia Nancy, Akide Daho. Okay. Urana, a 4 night at the same man of Rad, Diana or Sor. Okay. And then no man say, Bessie, Diana started say soon. Okay. Na no mani sunu ana kikidete ana ka kire homa no se ahoma wo de wuduru suru ka kire anoma se won jai sun nyesa o de sama ba fi okay ana homa ka kire akikide se asan we de enfam ho obofo ba aya no manko ana obekunu ne me de enfam ho okay na prosem se obofo no te anoma no sunu ana obae obae no peja ni tun ene di buyan anoma no beto form na anoma no beto form no wanye bibia mbeto bibia kikide da na ana okotoy tisi abofo na nya na menu obaye de no de kofi yesa ode ne seka ne ti ahoma no ana se nwura no na ode akikire na ode omomense nyina kofi papa nka ahoma no ti die akikide ka ya na nkomumense ba kofi yonko da no dawo papa Yankopon Sramo pa afuto bi wo ha mutu ya fa ye ba fa awrade nya oso kase hello ba cho di ni ba bia kase fi wo futu sem papa chofa afefebo okay wo futu sem papa cho ye me ma kana mafi tatin sale network no emwa hello Pacho futisem Pacho me say yes me kasa free efijasia kutisu okay
Na me futu from kakra me kan say kakabensem emwa nipa. Okay. So nipa bebre aya kakabensem wa ma yefe to hu ba bia ye de fofa. Ye ni nipa bi she kakabensem wa si omu awu. Ebi so anom sa ye basa. Ebi so aye niam aye mfata. Aya no ate o TV set no so de amaye why. Hello. Hello. Me bacho. Say the obe kwantemu. Hello. Oh, the Lord is answer. Yeah, of a one. Jira about no so pay. Yay. Ajuma dase. What ya pose class one table. Then Uncle Pass. I don't care about your family. I didn't feel like to take care of the kid about. Now the Lord is answer. And then the food is in you. Only for the oh. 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 Can you hear Papa Friend? I don't know. Now, just who will be. What you want to know? I said to you. Now, I can't now go to Robert Dino. If you are not Robert Dino, open up other chat. It's not stress. But now, Papa, everybody goes now. I can't. One minute, you will not. Never will change you. What I don't go to that address. If I do it, one say, yeah. Okay. Nipa bia ye nipa nyame nshira. Hello. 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 Balumba. Yes sir. Nyamajo. Mejozo. Nje mo amode wonyina. Ejozo. Minha bizi go kutia. Mutaze mo mentani pa. Omo mi chia hai. Eza still awapem. Badame. Akuti e o kan wasem still awapem opon so chia onyina abepem. Bagan koma dem so. Unyemi na got my hidden koma say yo me so why. Mate. Aya budina ni dina ne baba ko pe ku space na budina nye se won toko. Mate. Kenya na ka say nyami man 20 years. Wo ko so. Nya obenya nzo. Obenya. Ale nyamisho se wo aji ne mi de. Aba so Osei Nipa. Onima akwala onim panyi. Remember, o TV asa na so TV a mayen ka say ananguma wona na ye. Ona wo ye ni. Mayen frosa. Remember, wo wi asa a men ka say wo bo. I'm fata di ne to oncho, but that go be Nyame nshira. Hello. Hello. Yes sir. Opalumba. What was it to say? Nyango Padmo, Christ Asumbi Kamun Yumudi. And Kawanzo. Mipasha Femi, the cassette flag not the party. Okay, ma, you mean Yamisha of Napiki of Kishama the day. Namedi and Yumika Kramin to make and say Jamanenka Naye Bananim Crash, Naye Conso, I am Pegibia Uncle. Any Union of Fumwa, Pacheno. As I grow. Union of Fumwa, Pacheno. I said, here also the Fumubi. And then I soon you the do at them. And after they come. And then I soon you are for idea. And I will boom media. But if you are any Bonibi. We are our Bonidia, and I should you get them. None can also how can you go there. That person to walk at every shoe Monkaye. And so many men shoe Bonkaye. Okoya had the Union at the Hono. And no young Kai boy, I say. The Union Econo, also the corner. It's in Yamanenka. The Empire from Swanty away home. Naina, as you spoke. Get me after near Fatawa at this. Well, may have to say Macacra, Medeba, in Yamanenka. The Jama. Last caller, hello. Okay. Yay. Osei Trio.
Jam Pantabisa, the basic producer, I'm a Bocano. Only other original Nigerian, the contract of Papa, Kuchina. And in terms of the lady for you, and with the Papa, Masha, Kuchi. Over, I put you at my brother. I'm going to say, to give you here. I was not there for that room, as a pastor to do. No, so not by year for Duma. He said, when I was today, Tayo, and lie your mind is on the market and take it. I'm a big suicide. So, Omunu ni ye die esi pepepe esi oja Nigeria emso obasha atwefo na afo wachi atweafo wachi ene na ngo peso kase wa ma na nkasa ye chia no ba bi owo bia wa de ayefe no na wa no wa ye se kwa chia de efe so asika na ye de ye dwumadie ya akono nyina e sponsors bi o yango computer so de de mra sesia yango mra Yenina ye tie Sompa. We are done extra. We won't know what to tune in every day. Senior na misisi ni nso e misisi o. And also the problem there. Senior. We see a down procare. Okay. So we know down procare. Okay. We see here in every day. Sir, we dey nyame shira. Look at the friend, dank about tonic. Senior man no do tu no oba mi ntimi kura. Also wa Ayo senior. Maybe I did a dank about product I am meeting. The bia me na no mu no chef. Dank about product. We are dank extra. We won't know what to tune in every day. Senior na misisi ni nso e misisi o. And also the problem there. Senior. We see a down procare. Okay. So we know down procare. Okay. We see here in every day. Sir, we dey nyame shira. Come on, look at the friend, dank about tonic. Muni ma biwo. Minum pa na se na mtumi ndi. Na mtumi danso. Minye bi no me no. O chale me taibo pa. Sir, see ya. na fight okay na so sir. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena se na so me hia dan fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho Senior every day I start to tell. Boy. Yeah. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebie die nkratoi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko.
Brakasa ye aduaba waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa. Enye brakasa nko nuaba ne ahaban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa. Brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bom di afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder. Brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban. Afri mpani yade ne yade ahodo pi ho. Fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre. Anafa enkodate de ma baako ewo ni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie. Ubenya brakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane. Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Greenlight Pharmacy Sunwane. Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ni Abibidro Depot Techiman. Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14. Brakasa powder eye aduane san ye dro. FD ahwehwe sankratu emu agi atum. Oda sani wa hu siesie yade bia ehiama wo. Abribia dwabo ase a wobekọ anase dwumedie bia ase a wobekọ no. Many pan show na wo mun sencho mani show bio. Esa ne mapa wo de asiesie wo hunti. Na de make nyina no wobenya no wo Sarako boutique. Nani madie bia efele dene yakono wo. Eniema ne boda fom se ya ta se yanta de ema ne mema de enkwada de afempa boa. Ahofade be na wo pe. Bomade ahodo watches mesra wo pe chain. Anasa wo pe choka biara be mo ho siesie di mo ema no pesi ahodo me kana meja de ema che papa bi se ye shesi a wo de be hye wani enku anasa spray e na wo hwehwe anasa wo siesie biara wo hwehwe efri wuti so ekopem obara no Sarako boutique ya e wo Kumasi Hotel enchemu wo pe Sheffield station ni hwe ani mo wo ye wo bi de mouth ye ne ama no ye credit free take memo e bi free UK Dubai Germany ene Miami ya keka ho Sarako boutique ana enjoy papa yeah. Asem Mpe Nipa o etoda bi aya na nipa ene pene ho asem aba o asisi semente me ho ase apubo eno na Asem Mpe Nipa o de beda ya fight ya ku e de maw e ma ene ema nyina ya boko e de maw da me kan bibi anka papa ya na enye grade o ayi obi ne be kwa akokan be kan obi na asem bi atimi aba ene asem no eni nyan mentutu o yesuma asese nsu bra mensori o wi wani kitu abi case ni bibisi wachi asem na awre ho ye pejamponi ni ebesoa ye gugurumponi o ni besi eti nipa boni amia hunu ni papa o na nka sebe tafraje aponje uzu muade na nkwa se hini dan aji Penimba memo akwaba Pacho mejoso Pacho bibi aboko de Radio Adom bibi aboko ye do bade ase Pacho wudi
ɛhe na wofiri mpacho ya frame Daniel adakwa mamu na frɛ wo medin de Daniel adakwa correct ɛdeɛn ɛna ɛpam wo deɛ na edi wachi ɛwosusu Sompa Asem Mpe Nipa awurade betuma afa yɛ so aboa wacho nipa bi na ase wo sisime one me enni ne ye kura bɛsɛ mfie nan bani bɛsɛ mfie nan bani one me enni ne ye o sisime na me se me de ba be dam osisi ukwan bɛ so me da ase edi kan ben fie nan ni passion concert for okay omo tafo 3 miles rock engine opposite okay ben fie nan ni na mete omo nkan mete omo nkan radio bi so na passion concert for omutwa loto pacho omo de nkrofo tukwan okay ndi mete omo nkan na me call no satam na omo de offer bi aba na lockdown no aba na wi ntino em say me ya pi akonto na nkrofo mpesa nti omo de offer bi ba na Poland okay na Poland no na sika na obetua 2000 euros okay 2 year no twa ticket na oko nti me call na me call registration me ya 1000 any medicals no mo ka je me say offer letter ba chise me betua sika ni mu fa 1000 euros okay nti offer letter ne ba na mo kutua 1000 euros no odi wani huni say aba no mo na frɛ wo say aba omo frɛ ma me call office so ama me ko hu say aba okay no mo je se me tua no mo di process e ma documents ne ba nti me tua 1000 euros no na nti ase adana na eche nti me den kakranga klasa ade bia me frɛ na o se minya bote ti eno ka cha me se ebe badasi nti me ntwen ata me se ne ekoba afi ena ofrɛ me ka kyerɛ me se aba so ka kyerɛ me se aba no o de ayi bi kura sende me ono anum ka kyerɛ me se aba nti me peska na ho mu niam bazi wa ha kyese ekɔ Nigeria okay na ekɔ jevesa na me so okay mate ti me peska nto na me so okay afi na aye ene ochina Nigeria ni komu no Nigeria ni komu no okay also almost send the appointment ewo ho nti the date ni ba na ekɔ ye dɔso na ekɔ omo de ene ochina afi me when starting so a na ode ato say Poland people will go next month I say ode nipa ekɔ munya nkwaje mo ayi mfiri Nigeria ma ti bi ko next month okay abrebia no post tada na afi na aburo afi ena me ba baby a omo ye omo adverto okay ena me beto omo ni enti eno kra meje do sports no sports meje ne number ena ofre no okay enti ofre no ka chen so mpe kwase abu so nim sa adno ntimi nyon fam sika ma me eno o se ye twen appointment okay enti o de be ma me sa ta na aburo afi kom mfie mienu ma appointment ne nko enti enkakanga class ana afiri o ka chen se memra office me ba office no na afi ile o se ade no appointment no mo send call no mo yime me de ni film enti odeme ko be fufuro nipa bebere no nko ade ni yifi me nko am de ni yifrim enti odeme ko be fufuro na msesa mo suki enti be fufuro no na me train all this Spain na me nka bi nchi nkra no yes Spain but no de me ka chense me nko because an ka hwe an kire me enti do sports no e wo ba bi a me call ye ho an ho ye na advert no e ho an ma frɛ no ma ka chense sen na akwa ne ye enti o so be frɛ no afa duru ba bi no me frɛ no ka chense ba bi aduru de akwa no ase onye tuwo bibi o da da me ntimo bibi ya menye na me sa call ho abiem sa dem di kan to nanim kra wa ba ha oni masema meken o adwuma o ma ha oni masema meken na me call bi ice no
me ko BIC no na me ko bo BIC na mane se na nipa asem si wo ye na BIC no e friend ne kasa no so wate o de be ma me ye tran appointment o de sa afre me free BIC na onfa me free BIC na onfa na afre me twen ye be so me na me free BIC na me free na e ko no fa na obi sam se wan ni na me se me na si no ka che me se me kan say me frɛ na onfa no se ana so an hyepa o ya ade na me se me de ade abeto anim se obi sisi me ama me de ade abeto anim wonso na mo boni pa no ho dawuro ma no adan na mo yesa no say na so an hye o ya ade nti asa mo na ni abere na me sa na me so okay me so me hu de me no so okay wo hu de obaya amate ti afi firi ono man frɛ ni bi nte na akwane ede ekache me se obi ama na ofa bi na ode ye ko o se Holland nti ode ma fle ni pan mo ho no sa fle me kache me se e wo so mo ye bank statement to so obi anya na bank statement nti men sende 3000 no mo fanya bank statement na mo se 3000 e de minya na no o de onye bibia nwie no wi na bibia ba ya ka ho asem eno se menya sei na mzo skani mo menya kwai se me peska obo bia be statement ina mudi anu be se 2000 eno se eno kwa o ma obi fofra o ne ye adwuma na frɛ me e kan za asem no na me pay 2000 na me send no nti kodua mazi wo kuma se afo na krafo nti e wura mu no ena panimu no a ode ye ko na assembly members for na ye mae omo de ye ko conference ena panimu na oye mae ne ka kire ye se ye duru ho a ye kan kire embassy ne se assembly members for ena sponsor omo de ye ko nti no bank statement na is scanner me de send in no wa anye bank statement no kura anye bank statement waje tuye okay why nti me na me ko me embassy na china me ka kire ne se na sa de amfa bank statement bi anko ade na wo yesa na wo je se skawe no osian bank statement no ye de bo pipa atum nyina mo de yeso ye bank statement wo pipa atum nyina na mse de bo anka na sa wo ka tem so bia benya no bank statement e no na wo de ye wo anka na sa na me kan wo se da man kasa ntina ezi na ayetwoma mentwen no ka tem se o ofabu o na o de nkofo ko to oye bia ma me na mka je nzo ke mate no ye se medical to ase da dan tende onyi miska no ye ma ne ba wi a na obaje di aka na so na mso ke mate see offer na ba be 3 times o na mso ke mate enti oye akire no ka che me sa aba enti sa tam no na ye se aburu mfie miensa konfie nan kaka na mfie nan the one of friend me say aba and am say sa na me coffee so me coffee no yi pipa bi kire me say enine ho no uduru ha na the stamp na bo mama na me say okay mate and one me case ka sem ni print ticket no na me say okay mate nti case ka sem print ticket bi awie no was am this kind come na me say no was am de ba Sompa ma say na me this kind be hye nsem wo empanifo anim no mu nyina ehu bi se matues ka ama no no mo so okay enti me ba Sompa hana betues ka hana betues ka okay oh okay ene da so okay hana betues ka no ye bro ka se bibia ye ready onua na agiska no okay na betues ka no ma no enti betues ka no ma na afi or the ne ochina until last month no na visa ne be 24th January na visa ne be te ebeka be week am visa ne no ka chem say Nigeria ni bi akokun obi okuru nim enti o ma deport no te ama airport wa straight enti nipa na ekosi ne so say ye ntwen na February ne aba na me so okay mate no say enti o renew no now enu la January 24th ne the service ani na aba na renew na aba na me so okay mate afi edu 24th January na ama
na fi ya twa January ni wa nemba na me frɛ ne ka kyɛ no sa ade na waka ade na si no wasi minya abotre mentwen beba mentwen na me so okay sika no enye me sika me bra bi ho na me ne no kɔ kasa ya no piska no ne me kɔ family no ho nso kɔ pɛ bi so na ayɛ den ama me pa kɔ pɛ bi so na o me de ma mentis sesi no ama akazakasa kakraba me ne ba bi sika ne free ne ntem nti on first sika ne mra na bibia ready wia on sa meje eno so aye ne ochena ndi me ka kire nkura say wo de on family sompafo se bibia ready a on sa meje ti me bahama sompafo so friend ne kasa ema na aye se oya o se me ba ho enemi ne This guy man, this say. Scan on Medamano. Mediscan man November. Last year. Last year November. Emma. And Pennyfo Club Science, and so when you blew your eye was saying, when you blew your crowd. There's a new view cry. No, this kind of a shining some. And they say, baby, I don't know or that damn. And the men now cram PBM. Continue men PBM. A Brunian is within here. But I don't know about tomorrow. I'm a child, but that's a tear. Into men peculiar. They say, no, I'm in Tim Crabby, scan flew by, and I'm and so far, this okay, can you, my boomer? Sika couldn't win in our base. So far, I may can you, my boomer, Sky couldn't know her. 375 million. 375 million. Wow. Your friend is saying? Or the Steven. You didn't Steven? Steven entry. I know what you managed to say. Passion consort or Tafo Tremas. Rock and you opposite. And that's what Osei Aboagye. And that's what Osei Aboagye. Oh, yeah, Juma Menipako. Oh, yeah, Juma Menipako. I mean, Nipako record and perform. Mind the dean and what dance here today? I saw Meteomanka. Oh, reduce. No 2 and more coy. Nya oh me yawe nya. No 2 and more coy. And I read you chronos so here Juma on a bassy more than no more kind of moment mamma na maka. Now moment means so any match. Ujidi so was Sompa Asem Mpe Nipa. Abrantia Steven. Ye fa akwanya we so ni aton krade ama obi a woti e se Abrantia ye friend no Steven. Ba bia wo bi a ote ye nka mpacho. Wonini huni. Na bibia ankototi wonini huni. Na bibia ankototi mfama ye. Ba bi wo bia wa otene nka yemse mfoni bi flash ono amfoni de wuni on. No ono amfoni wa. Amfoni bi flash ye sini nua no no. Enti baby omu obia no ene de ye agumama no na ya hweso no abeyi ni ti na wadi ne huni a enti so te enka so ya frames ye nya no busu ahoma na ya sentiment nka no eko ibusu ahoma na sentiment nka no enti no ibi ene ne ensaka no a nanka yetimi ene na atwetwe nkomo yegusu yebusu ahoma no Kadaje oko odi obi di waji. Please switch off. Please try later. Oko odi obi di waji kadaje. Mpacho me kode onko a na 2 anamo. Mpacho ko ma receipt bi. First can lo ma receipt, but second one na o ma receipt. Okay. You di adanse se ono ma kodi juma. Se no de na oba ha no. And receipt PM. Okay. Did mu adanse te aduma na kwan so ana na wonam. E be se ensa betima kana na yabusa na de kurunti a enko ubusu emfa. Asemu. Etobre bi wa abrabo mu a nipa bone ni ame ehunu nipa papa. Anka aduma de wo se wo ye obi aba efe enije se wajiska na waye ukakere wo mu ate odi adidi na asumdua abafie. We kwa brani nim se onye ho hwe na enso na owo so ape bibi agiedi omono asamwa Falumba kwa kudie wo munyina na she
ya besre Ghana mpanifo ano na yɛka saa sɛ mo bi sɛ aboa botokura yɛ nwene nam short ase okota kwanchen ese kuye ni ba na ne body frito na ebre a no afare no adore ati nwene nam nipa bia fanyansa kwan especially yekuma se a edi nyambrasem eji amanfo sika na yenye nyankopɔ nti no ɛyɛ dan afidie no wanwe a ebeyiw ɛwɔ kwan bi so me gidi yɛ sɛ asɛm no yɛ ma werɛho kakra ɛberɛ a branteɛ frɛ me no nam sɛ na ho ani na ɔsɛ ɔfambakyɛ ɔmeɛ ɔnam so hwan to ɔbɔɔ ne di nam sɛ mekora mebɔ ɔkɔ adu sɛ nti akɔɛ kɔduru ɛkɔ ɔmfa telephone kora mfrɛ sɛ meda m ase woda so wɔ kora yi mu ɔsɛ saa na ɔmayɛ me o nam sɛ na dɛn na ɛkɔ so wɔ wiase yɛada ne mpɛtɛkɔ ɛne ɛkyekye ɛho wi wo sɛ yɛfrɛ mo sɛ passion agency ɔmo ɔtafo 3 months ɛnam sɛ wode bra na deɛ tie nie nipa bi mmoa deɛ nipa bi ɔnya air condition bi tena mu a yɛ no nim sɛ wawie saa ne teɛ aberanteɛ de asɛm baeɛ no yɛne ɔma kasa sɛ ɔpani sɛ bi asɛm a mo ne yɛ kaeɛ no aberanteɛ da so nam kurom a na ɛde asɛm na asie ampa eduru mebi abrokyi kɔ no ɛkwan mu timi sɛe ɛwɔ hɔ nanso the way yɛ musi bɛka asɛm no a yɛdi adanseɛ no ne yɛnim sɛ adeɛ bɛkye yɛbusa mo questions bebree adeɛ bɛkye ama aberanteɛ akɔ sɛ yɛkora ka sɛ aberanteɛ wɔnkɔ anka obɛdi yɛn ho yaw sɛ yɛne ayɛ naborɔ ɛti aberanteɛ ba yɛbusa ne nsɛm bebree na so ɔpani deɛ ɔmo kan deɛ ne gyidi yɛ sɛ ɛfia sika yɛbɛduru deɛ menyɛ sure sɛ ɔmode bɛba na ɔmadi ɔmo ho ne ɛti media house de so metwe sika bra ho fa ho ni ɛdan ya ye be video attention on kura sika na ho kan ye video no kwa hu alebeni hia sa ɛna ye video no na nse me wo ho na me hwɛ me phone so na bi wo me phone so sa me video no tam wo gye sika ni na kwa ye obetra hai on kan wo kan sika no agye ne flower top no na ni abre na me video na anti na nse me wo ho na me hwɛ me phone so sa na so sa me ya kwa wo ko na we wo phone so ye dai ɛnam delete lucky sɛ na kwantabisa nso ɛwɔ bi kwantamo wa yade fofi anto ata ne adwale abam ni abani abanti ne namwa na sika na abranti ekwajeje ho nwo pressure sɛ wabaji sika na so utu kwa denke de ama wo na da so ne nam ha de a ɛne yɛ yire ana abranti abɛka na sɛm ne yafrem ne se de tie nie na abranti wa chadoto ne nim sɛ wɔ kwa ne na wotie ade wo yi a 1-2 aba 1-2 aba ne nkasa yim ko aba no minya ba 3 aba so yenko ade na aba yenko saade we ne de bia ye ka kire nipa da sene ewuo mu sa kwanto de obi tu kwan a eye because we change environment de obi ape ne ye ba se ye nnuanom yi ade o ma ye no aye kwase masa company so obi anya wa wuru ma so mu tie ye ne a ene Ghana ha obinya store chochopo bi no the glasses share ni na na meka no the Lufthansa ayi bo animu ase etu ani na wodi dia to so ne wanya sika kaka no ababon wo dawro ya na manfo se mo radio fo mo ka ho ye ne no 7 previous adwuma ye no ampa obi nsu bon wo dawro ma obi ko mo je sa se mo yo tina mekasi yenye nyankopon tutu mu tafidie no ebetima yiw ye ba de bi hu dere obi so adan a benefit obi na sabe wo ma ebe wiaso no mo ye tena unya ni nyina pepepe da aye dan a ba ku be ma ebe mane ye besre enkrofo yi on so pani wu na wo kan sika no se wu te do kan sika no ni no ye friends gra Gabriel wu na wo kan sika no obofo Gabriel obaji sika no ha ye no kan sem bebre ye kura brantie sanke ye sini kwan a anko ahro de ye bekoko se na ama amoa no te ko ba sai no kam sem bebre enu ti de video abrantie Gabriel obofo ona o kan sika no abrantie na tie na obeka na asem no ene ye sesa ye frɛ mo
na branch ekwe brem ni say no sika ne de ebia no makoto ebia ko di baby ti twen kwaku ennem no tie yi abrantie di kan frɛ Gabriel what do you call it back on 7 no no catch any say obefrɛ me the abrantie frɛ no say me no makasa na 7 say obefrɛ besi na me no kasa 7 on kan chem say so afrɛ me so omunya baby sha cha na sika kodi o mo side ya no ma ye dwe baka wo say office na obaji sa sika yi say kwa bi so amma ye simpa pe sa ana didi mu na ne me a me fa phone frɛ no me fa phone frɛ about 3 times one fa abrantie de ne phone frɛ no afa so so ho na emre ba ye de frɛ ne de on fa because oni me number it's abrantie fa frɛ no fa no e no de number ne phone ne ma me na so pani na de na me de me frɛ won fa oh sorry me hu yo me drive na me na say o drive so we de so fa anam say yan ha iti bo modern na bra na ye ne abrantie zinkunya na baby akodu bia no me ehu bi ye fa ye ntu aye wase mate meba ti me ma branch atwa ka branch kwa atwa no oda ti me hwe kom na me se nkrofo no mo ma because oye dwe omu ade branch asuko no masika bedi ni ho na me hu se sika we no emi se akoba bibi sa no imagine nkrofo bi sika nto oje wo de a no de akosha nan eno na se no connection mafo ni bi eye waji wo bi sika na ye no waji wo bi de no de asokete but ye de ka kire wo mo abrantie sika yi eye kwase abo no mabu no omo fa de sika mre no enti sa baby omo ye adwuma no enya threaten enya bibia but omo nim ni omo ye eye kwase abo abrantie Gabriel obafo na obaji sika no ena ni nwan no se friend say on 7 bomodi awutie obi tie amuntagi ni mayen se sika no mbaje ni ha no ya ye no omo kesa ye no ni enim se abranti wo kwa ani anye bo pa ye sika mo ji kwa ye ne ka preba nim ma so mo ji kwa ye ka preba bom ye ka preba nim but ye ne ha no 7 preduasa obi ba ni edoso no ne kodru baabi ne se wo amoa na o chiranko me ko sompafo kwa no enka o nkrofo o me ne o mko ni o mko sompafo ne ka sese ti ye hwe ye ne baabi anko me na kodu no ye nim se abranti wo kwa ani abranti ne da so ti we se de di o montama dance sa ye de o montama dance eti abastra Steven adwuma de na wudi no ana obi a wo ko ho bia no wanya very careful ma abranti sika den tinkam ye di mo dance baby abrantie be ko bi edi madanse se ye duabo baby obe ko bi edi madanse adanse na ho no se mo se mo nyini sika ni na ma nyini sika so anti connection wo bitimi ju obi sika ebi kura 2 months kwa nu no ko o de o te id na won ko 4 years ade connection ni ya na wo bi kase na broche na kwa ne da ho e kwa ne de nke da ho na so connection obi so de ko one more ye nwan mo abroche most of them e connection and all the call. But one could see a sabe, the papa, Tessa Grover, Yakushia, when I'm watching the flower top, ya, watching the black hair, Jenny Shui, ya walk as he cast off a telephone, Wajiano Safre, Boston and Saka was one of Fabra, Yenimsa Brandy Quero. A bapful. One of know. It's your mood here, Miss Woman. What shall I Majuma? A Juada Anopa, Ome you are so mo dia brantie yi kɔ so mo mfa ne nkɔ baby oya du brantie kɔ say dia mo ye no woni mutu na mo bie mu a enye ye because wanye mo ani mo mfa de sika ma no because we dia wan tena play mu ana waka say me de wo kɔi na wo kɔdu baby ntiate ana sika na hye we dia wan tena play mu because me na mo bi chi contract se mo de me kɔ anane kyai na se mo amfa man kwam da so na makwa we wo so dia mo na mo be chi contract se mo fa de sika ma ani asa aglo eti ai kwa ku fra me a asem nyina no ani ko se na atom ononko age na yi fun we o kan kokrofo amrofo sika o kan no de we abom o kan no de we abom sa eti sa sika we mi tro challenge mo se o mo di kotu obi ka na mama branch na branch so wonya bro a nkyere board ye sika ne baje adwoada ye hwe omanim na ne yenim mukura ya je na sa adwoada ye hwe omanim
obi tagi omo e catch omo sa sam no ma ye no ayan mu guase omo sika brete sika e no mo kan ya no manvajia otamfo na mene ade dodo wakani ayenka o afani ayemfa o eye den na ubepu aba monya ne ntem na mumpu na asomdue mra ebra mugusu amumpu ba na ye ka cho 21st clinic say ye sciatica yade nko ade a ene dutumiri bro makache unya beduru wode a eso sisi eso sere unankoko ntine san wona atwetwe wo ho na asa ho femfem asa usire ni mu de support kan kora hu asa ho femfem wa 21st can say yan kan cho say sciatica omo ye president sciatica yade yan nko ade omo di omo so hene ti muntum di camera makache machines abegu say dewa a omo de dokoro yade yan hwe ntini mu yade yan hwehwe moja mu nsem eboa ma fa wapom din di so in the 21st clinic say manya aso de ne number ne 0540 311 311 0540 311 311 number we ed baby awugina bi atimidi ni baba 0540 311 311 uko 21st clinic ombehwe ama wanya apomudene omo hospital na tiatisi baby bi wo ntu di order ase wapusu ahoma no na omahwe ama ne ma akotote edi ama mizo drink away drink dese kankane mango no mizo no dese ne emunsu pi mitimi yada makom de me ya na magye me pan no ane ane onya pan no bia ye monidi no a se etenkon ubu kakra na abogusu a unzu aye pinti na wura fi aduane mizo drink de e was tem bia onya bi de hye baabi na ne makotote de ma 5G mesial so bo adwuma se ye adwuma se wo bre wani pese ekum ase ne ma heda nkoyi ase wo ase wani aha wo de bobi na hwa de ha adwuma no se wo je contract ni si to offer wo beto aso amana bono nan wo mo ana eboa ye se system ni uma ne ma kotote de bai wo pe drink bia de se mizo na udru na short ne ye je foforo na short mizo fo se form number na fresh wo pe dodo atu a ombebre ubi na nso so se wo pe so ton se ne ankura ton so so aye number no number ne 0246 270 221 0246 270 221 3A capsules 3A co-capsules was say ye cocoa pa na se uto wani aso bo ze sisi won ketenkete obi waso ensi hunam na ni o na emo wotu se na nsen no ni sisi wa ya ne ya kakra ase ne mema sem kofom cocoa no de edini banya wo cocoa dini banya wo ya cocoa betimi ya ye won wan hwe yie o de be hyehye adum ni adan ndi cocoa de se start se tete wa he obi ama cocoa ni ndi obi gya ne nan a ontimi nya ne ye emaye bo za abayire ne to ase ka se fra gyanan no ase ntimi ma cocoa o hu 3A co-capsules for na o memene bia ahoto ano no form number na fra kurodua baby bia wo Ghana fa na bia wo on bebere obi number ne 0546 107 107 0546 107 107 burukutuni de e be manzo burukutuni ye be manzo me katcho da bia se fufuo no anum beto so no watima memmen nkontomo anan a e burukutuno unya pa ne sa na otena aduane no akoyie keke abata ni timi biti traffic no makọ pai bi da so mo bubo bia no no mo dididi o ensawura no be ka to se bata hia ma so mo fa akire de burukutu no na minimu adin na so fufuo ni mu a obo se wudidi enye fufuo no nko ye na wakodura se na usugura wo fele wo fa akire na mia mienu abegina utimi susu bone bi ye hunu ba bi esu ni friba burukutu Bemensu omna samwa wase sofo omna samwa edimame burukutu fose from na niam anko tote mfama omna sane ye nipa o obia won ye ope edudim fa sofo se munsi obi kwa vi burukutu no wi na fufuo no wonu muntozo na niam anko tote mfama from number no afere burukutu fo so mpedodo atu na omma obi na bibia anko tote mfama obi oba opebia ombebre o kama om service so fese wo kasa ni na duru na bibia akotote number ne 0244 620 294 0244 620 294 ofre burukutufo a obetu omonka me say express group abrandie fa hangoko if you say me be fidua mu nkofo me su omo pa ye omo so mdi ni petu kwan nti first time me tena so mbo advert nam se
and go for a big TV any matthew. But express group by ye take complain BM free baby a chest something go food to come say ya country some so kwakoye uko sia de any fukura uko sra obi ye nim kwankra bese of us kwa bruchiri kosi express for so unya ko makache do asem ko dan express for no so do to kwa kenya ne say lockdown up to ne abranti da so tie na me ya dum na ansa kan sika na baby be di hu adanse ama express group o me am offer for be papa o msum gura no mkro mo nye no akopa wonsum ko na for account sem ko down no mo amane yamanko tote emfama number no ne hia wo unyanya pe wadu abrochiri ofa express group for number pe wadu abrochiri number ne 0249 000 4448 0249 0004448 ana 0555 550067 ofa sa number no so a obeti wonka anom sa 0508 111343 ofa pe express group ombebo amaniama akotote dia ma wo akontusem ho de wuni problem bia manyino bia maduru mani afio ti mu amebo word na mo sidi wo fie me mpesa me hu se mo fa sidi sire me mpesa enenyo ne yade bi yesidi yesa na edi be yekokote a yesina ne to kan bode me wo fa Steven umpe ho asem a ye kan sa se Monday ya tisi for me ye na me so free akotena da sa na me de mani kire me nua gwagu a ebeje wonsem edi bedu huni na asumdie mra Sezi Paulina ofa medase de mesre o mai mu mpanimfo nyina ne se ebra so se sabio so obi so be bia adwuma ye hwe ne nkrata mu yie am se sa ne ma we akoso bebrebe be hu ansa de na me wafa mu kana na ya pack as a container bi o se store bi na elu play ayi bi da animu na che se ye nya Ghana fo na ye omugina ho na che se eno ano no na ye nua no mrantie ne maba wa so omo so pa kwantuo no na omo so di akire na ye gi wo musika ti mesre se e free san brede ko de ka man mu mpanimfo ka mun tumani nko saa side ho nya dai emfa mayen na saa e kan se company passion consult agency me boa agency amo watafo ni ye kan se Mr. Steven a woda wo ano na je e kan se agi skai brad sabe ye wunu akumanie na wafa sabe nyansa kwan agidi sika in fact asem no mete nyina mayedin na metie eye mare ho papa emfie nan se ehwe se de kan se enua Daniel pa brante atisei na watimi atitini mo wirem enye sika kakra se me de pabro kira ko na makobo brade abeboa me ankasa me ho ene mabusua na mafa sebe kwati kwa na se nyansa kwan agi sika we enum nyina ya do be ko ne ya do be ko chena visa ba ebe wuda sei ye be ko da sei eno na chi no ya ko san ko fa bank statement mra kese hu nsem no bebrebe eduru brebi kura wo so wo mo ko no eduru kanse mudu baabi no yayi wo no nko ani din afiri mu eye ba ne sen no nko ani din ye dai etimi firi mu e ba ne sen no nko ani din etimi firi mu na kire se no kura bi ni na da bia ye dai akoso anti sabio ya na ye me ya me sa adwini hu din se enti sabi nti ni pe di ni nua bone a ya wo nsura kire kura sabra Steven se ka wunu ya ba ma kuma pani na wotimi mare ko gi fie bosia ede so ni sika so ema wo soma wunu George se wo mra magiska na me so kura de ye mi hu kura me hedanti ase na fidi kase ni fikase ente se na Steven timi fro car etimi ba fie ha eba gi sika twitwiri de ente se from November ebe si February monte ho hwe me head kase mi ntimi ni power akokodura ye de edidi bone akokodura ye didi bone ti sabio sa wo soma George so ma gi sikai eti ehu bia kura nya de amomo ofa omo no kura se wo de onti abrante enka onu se bia ja wakodu waduru kura watu yadi na watimi aba mpanimfu anim adanse nyina wo ho adanse fo wo ho abrante wo ho sikai ni wabeje e de ko besi sa abre ya wonye de wonti wonka na mmom ne ya ka kire wa ne se baabi a aduro ne de sika nya de abefa adie
abrante de sika no emfie 9 was since ka say lockdown ni mu ana wo de sa na ada ya da no na abeduru ba bi a abeduru it is 37,000 ka say anya 37,000 370 million 365 million no se mfie 9 ni dia say yagye interest nyina ka ho esa say yagye interest kan cause o say abusua sika bi kura ye dai abe ka ho wo mo so hu se me ka se kroko je abusua sika se wo se me kɔ na me kɔ kyena abe ma ne niam nyina ye ready abusua nim se wo kɔ na nya kura oba betua sika no wo da so te Ghana ha be pom sa abiri sabi ye mu sa se wo nua kuma kura e di adwuma no wo ye watimia titi ni mo wiro manya sa sika wo ya waje sa sika wo ya di we wadi we nya dia o sa be ka mi fufuro bia dai e dia kire wadi ya sa wo ya dai wo betua na mom ne mesre ne se mesre se aban mu mpanimfo madawroma sa ne ma na ekoso nya we nko ade na aba ekoso bebrebe ya fidie so bi ba we kura de no nwa se ye company na so ade aba sa senka obi personal bi mpo a otenchen mpo dia ka se bi afanya asakwan na ye de na ye company da so ho bebo a se nwu ye da so ho ya adwuma ahanti ade da so ho ya adwuma me ho benti ase na wo wudi edi atimi ate aka mbesi saabere na che se ye bo apa ye nti de mesra ne se bra Steven nyame ya do ma juada ma ye nti won kana fa brante di kama no na etuo enkotwene de etu etwene me da ase wo ferumba okay awrade onhyira o Steven me pa twa ne die kwa ase me mpese magie di se wadi abrante ni sika ma ne nye se ono nko ana ne tirinya na aya emfa nti ni sika nie ene de na asumduaba nyesa wadwuma no betum enyesa wadwuma no obetum because untimi mfa ni pen tu kwan nti bibia no e makwan se eja wo Ghana ha na otum futuro gu ni pen ni se wo de akontufu okọ baabi udia no atie ni samre ye de obi aboa beti samre wunu ye da so wo kan iska sa bro omukumu ndo no a wo yi ni wanwan sa no e de ya kan kire mo di kakra wo fa me kan kire no se me mpese ebeye bibi te se ampa bunanka ubunu kwase amane nyese wo ya na feli ne feli ntini sikani ne ntwatia mande yese nyame pane de oto so a ebe fon na after no nso so no yense nyama wo mfani na signa kasie nko agp dam pare so se ya mebusa se adwuma ne tomre bia mo bre nenso nam ye mu bi so sa ma mu hunu ba bia no kure no wonso ya na mo ye den because we be a company ama ya ala na se wotimede nkofo tu kwan wan na man sa nkrata no omo wo he ye kasa omo te omo he tv omo tie radio bato ye di omo atama nkombete na omo nte me bato ye bo omo bayi a me to a me kasa na mano apase makum obi am bato anka mo be ba na mo ma ya muti ye nkomobo apa ya na ye mo ya abro eye bayi die na ya na hamo na ya na sabi ye tueska bi kuntra se di amamo ana ya na mo pese nipa bi so yada ebu nipa bi faso mente nkomo no ase me sami am ofa se dampare IDP eye kumasi ya tafo ne wo tafo district e de police command wo ana se mo ya mo mankrata mankofo bi etimi yesa no ibusa se bida duru se mo de amo no mo ye agu mo hu fia ye kasa se ya manam ntuo ne mo nhyehyɛ ye se ne fa ho anamba koso agya won no mo bunkofo afa so ohuna broche danso so de obi kɔ ontimi adwuma no ye gekrata ne firi nsɛm to adwuma nim ana se ye hwɛ ne ha se won koso mfa nyangofo sane ma we na ma ye tomre bi ade ye nkrata sem bia bibini mpeso ye no because me kwa kotwa insurance nyina ne be ba se menya nkwanhia na muntimi ndina machi ne wasa mo de ma me mo mfa ma me e kina ewu a ofra me ame mma mo se Ghana ni tiri odene reason being ne se wo ya na se dru tam ohia mo mo a mo mvi emra na makwan so obi be bibi se ya o maji abodi ni krata chezo otimi bie ede nkofo tu kwan wakwaje ana wonyeye neso wakwaje so ampa no wontimi nya adwuma no a enhyehyeye ne sesen Ghana ada na mutum ne amajeje muza ada na mo solid bia position na hia mo mu propose yamfama wei yanko wei ya baboa ye yentoma no ni ya sunlight twamwa nyuma nko ankwase azamza ade
Edu tama ya prepositions a monhwe sika wodo ne petrol ya sa ne Ghana ha wonya position ni wi a post ni ba wi a post na kire wo se emra na antia ya de wakotena no hwana for fele mani die mra ho mani pam famra ni di obi na kuro ne ntutu ye no ntini ye sisi kuro ne so mpanimfo mojete wo mojede yan ti amote wo mama ne amode to ne de yan madwene pa ya di position na hye mo nza amode to no ene de yan zeze dia na da chie mfa mo mabaso no dia ne yehunu nkase ma ya adwuma pandi ya to aba foforo amamo dia na hia se betafrache ebebua ye beche se ndi yensa ntu pozum anase ya ma homa bi nka ho anase wo nso so yenyu mfiri amfa anko ba bi ye ho so eye de adea masa mpanimfo bi mutie me munim adwuma mo nkoye nyesa me ma bonzum koye research no ma hwe omo makrata me de yesa se be di botem mande mbepa ba mo makrata me de yesa travel don me ba hatremans nie ye ni sansam no kranya 5 wode me ko wabu me driving school wase wo ankyere me ye mo so mo makrata agiska enti se nipa ne nya hyehye ne de me ko akohwe aba enti munim amuni kan take action kura na mande na duru because abani timi ntuamuka we tires payers money ni ade amema mo ni atuamuka akese ni atop private car na modam ni amam headquarters na mo motetewo ni amam tifie atakwa me kro mo nya bi ndam na ntontom owe wo mo na so adwuma ne ba sese mo ye mo adwuma ese fata no ye ya sa bebo mama ne na mo titimutiri so mo je di ai for na ma mo krata so mo ntimi fa dipentu kwan a mo akwesi tafo 4 months o tafo 3 months o tafo 2 months o tafo kratch meeting bo amene nko mani bra mbeze de tafo 3 months o to obo ye dey rock and opposite Passion Consult Trinity Agency no mo ya kire mo kira kwan na mo nkobu so mo mo abodi ni krata bia mo bi adwuma no etoso biem so mo won so adenti no mo ntimi fa dipentu kwan no ma ba ya san krata na mo mfa ho mra mo maye nte na nyesa Monday kasa ne bedane ketrema ne bedane eno no obi Africa ya memfi osi mafuma bechim gotum na minhiramo minimsa mo bomo adwuma yie minimsa na mo nte afi na mo ate ti mo beye na mo anya dia ene mo ala o mala bato wa abonte so fure na tuja ne bra ne yanko wa abonte fure na tuja ne bra ne yanko 0551 931 0551 931 0558 931 0558 931 fure na kan wadwene me ye hu sem bia wa ha me fure me ye boda bia kan wadwene champion fo no mu ne ye no munya ne yanko yanim hello Luwa yes sir ye de neighbor iba be tuja ye no amuntu ne yanko Police me. Look back. You need Ghana ha. And also what the man for the them say mo re. Ese poni, asi pona mo amu ka sekati ana yanchu mo. Yo wa. Ai. Never na play bona. Ene na mo tu mo amu tu tu sa. O mi tikado no. Yehu, o mu de yehu mo. O ma mo ye, so ma jilan zam ya da ni yehu mo. Ya ni friend ko na se won tell them. O say mo ye program ye ni ya no obi pe what the man so obi ba peta mo ne na kire no e de kuni ye Corona team de friend Ghana de bata Ghana de da sobre na kambe man papa eno anu wa wie no hello yes obani gazie ba che guri ni de na me kasa fi magazine radin sha to na ka to ne yango na en kwata to na to ni de agro mu ya to mo kura because the incident we are seeing time we been doing here too na kwasi asenko na mudi ye kan wo se ya no ndu ba bia se mo na mo nipa adent na Ghana adwen se pa amoy mo so mo kwa na mkita agen osisi breeze obi sisi osisi bisa samusa gra ne babu amu no simple udini ba bia akasa firi hello Omo fananti me amejimisa salam kasentinye hello yes hello good evening what was good evening me kasesi kona mo ya mi shirao me pache obi ki program sisi na mini abe ma no na worker media akwanche ko pene bi na me man so what channels or more channels of one year. The Pamachome number you, Mushamano, which send the car, the different sota. Okay. The bush me friend spectrum. Okay. Obi kumu sell. But you are the subsidy bishop on that dash.
the patch me that. Jinaso ke to e jinaso men kate no onko ade mama asa akonya jinaso ke to e why but I say jinaso ke to e producer say nani no ha ne kakra ntire ana ma jinaso mi twa number ne de ama no why the patch na ah akonya ne yodia aha producer fast we are hitting ko fo jina cheni yanko yani aha hello Mo bo number ana. Ya number no. Ah, okay. Didn't cut no. No, I don't know bit my solid. Hello. Yeah, good evening. Good evening, sir. Yeah, your friend me, Kufia Santi, AP Osaba. Me say, Abran say, you can. On the number, no, you can profile, no, a young Passion. Make sure, say, no one man, so company, but yeah, so company, no, the basic company, no, down. Later by next Friday, almost family camera, on the number, no matter who said me, you're powerful than them, and he is Yamepa. Radisha number not to you, on Bitiano Corano money new almost, on Bitia Corano money new almost, Obi was off an uncle, on Bitiano money new. Hello. What was you didn't be a self in what to knock out Neko? From Madam Cassafi, second it to quite a good Radisha call. Now, Porto, the man that does some now. Oko do yen asan for one tempo for several. The man the moko for 194. Nam Porto, the man panel oil the man, or the for American, or Bombardina, principal, but American one trick. One choice, one one waiting man, and again, or been once to the book. Or be once to the break and never I can mention I suggest people. If you might have put on Yaquaho, all like the Mr. Pad, the Mr. Catcher in your massa. I'm on that, but go down on that. I come back my own Porto. The chair, my down to be on the roof, to station more or fun or picture number 2. Or Joso Yango Bunjlao. Hello. Rova Sujina, so didn't be a self to knock out. Hello. Yes, sir. Say, you flew a video when you saw me free. So, Madum, I mean, uncle. Let's say, maybe Casafil. Okay. Let's say, well, my quantity on this scanning for some more. Okay. But when I was there, I did scan a map for it will be a general scanner. What is what? If the moment just scan a map, Namon Coca can be oh, mine, oh, this kind of way to go to now. Our cassette, but for an nation. For Father Abbott, the moment they beat you, there was some more like that. About Joe Jimmy. Because to be better, I almost about the lances, and now Utie program at Butieni. Now, Abasinians are for near Casania Queen, impeded the Biaha. Akrane kasa wadi kan ka to se nya ha no bo advert no gi no we mugidie so obetua ska no we animu a ehunhu ndi o mbere aye ne ne ama no wodo yedi ki agu na mo no asense se akwa no obu me edimi papa panyini bi wo fie mi gotua no me papa ani bia me papa ani mferi ndi obeya ama me se nipa na anya wo ye so odenfo ne yakwaji afri ni wo timbato ye kasa mu ntie ne me hu meti akuna nso na oba no amani ya meyi ya bo tsari ampe no kra na makacho oba abra ne ye ne yanko yanim. Hello. Yeah, good evening. Good evening, sir. My friend, everything. I didn't tell him. Mojumo Muga, my full out by one thing. I come immediately, this is more than a moment. Oh, say, Shagana, I don't get to it. But these people will be also that's what they have done. You come by investigate, I have to be a correct money. Some of that. Zomo sabona ba ebi ani pa ni obi obo an je so more way and do that time no few people born mo obi ba so ye ta mo so investigation ni azara mo man kwa mana ba mo bi so abe address me da anu ase emre pam ne be educate ma fasa ne ma no nam so motimati ne ma bi asesa. Hello.
enti na bepa wo mona samwa asem no bebrebe no before o mona samwa asem pa media area se no obi bu ne mu anu wabu ne mu wo mo ni bia mani mu dana won to no wo de busu afo nyina na ne ma no ya wo pepe sika ko mo no na wo ne wato no from bia mo so o mona samwa pidi eka diabo so se ne diabo na bone wo Debbie, nobody there no. You see, you call from Kriada, Obi and Wabako from Yankoya Wada, Obi and Wabako. Means you. But I know far when you know the friendly pavilion. Where I want to be up on. Next time, Obi and Tia. Now I go. They say, baby, I want more year, and you know what's wrong. Hello. That's what the master must. Me ma diabo pialo, ate o ye diabo fo pialo. Aye. My last caller, hello. Hello, Papa. Yes, I'll be here. Good evening. Radiation Brahma Joseph. Togo, Kogumo Aden Jirango. Papa, my anything. Imagine anything. The man say. I'm not maintaining baby. I'm maintaining baby. The same thing coming on. I'm baby. Just get to when I'm watching baby. You just get to baby, dear, and two baby. Young could also bet you baby. You bet you baby. Come on, baby. No, not feed when your baby noon to our farmer that was. And then Nipa Sam and Infifri, Nipa Bible crack was a mood my Infifri. Mudia Mutu be a chair, Mudia Cambonis number 5. Who pays Gajamai? I mean, guessing I mean, shall be a for a while. Was this please? No, Obis was in Ibisa Sabon Sam Cranny Bew, and no more cano. In this sabbat flat to be out to Susun Kakra, a Busiada Padia Cao, no took your behavior, Naso money heavier, a Tujawara. And you know wara Monday, Yantiasem, then just an idiot, Emwa. Ye Kokomuta so the Abasisia and the Hakabro, your Kokomuta so the Abasia. 21st clinic yes sciatica expert sciatica no when nerves na wo start your first story now never when nasia be ase ho no se ho techima eno ene ye fe ne sciatica na etimi bubu oto ose ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womuji bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otchedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwentu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to anase visits so a. Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, anase South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yazidazidru in the kekedru neza she. Inti suye hun ena nyimizia na nano wate she drinsan. Onu
na yɛdza yɛ burukutu ginger factory foforo no sesia burukutu ginger obogodo nyina na mabɛfo mfiri na computers mi wayɛ burukutu ginger ogu sachet twatwaba burukutu ginger nyɛ na okrom edu drinking bar hɔ a bisema wɔ mo burukutu ginger 750 ml kor ɔwo na ɔno wɔnkyɛmfa ɔyɛ burukutu ginger cheers nti wo so na way from the bottle ana yi sachet kor na fa posoto ano burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside burukutu ginger very mensio nom no nyansem enton ma obi a wonya mfi du nwotwe ana oba a wofa afro saa adwadie nkrato yi fd ahwem agye atum se eye okay ayere asemwa ba sa wana wawe mu ensemo mo tie tubirika gidigidi because the asem mo interest wo mu no se ko base ye ntimi anche adwena mfa ho anche sa no a yesa na de wo hawabo na de abenedie kese aba obani kese aja mema o ajo yeja pacho bibi aboko de yankopon ado udi ni se na ofini medini Sumaila Suleiman amekasa fura Afrancho na ufiri Suleiman adie na yewo hawa ususu se Sompa Asem Mpe Nipa ebetima boa sema ye me ha on se me driver ni me adwuma ko ketia okay na utika be taxi moto okada na ekojina Dr. Mesa hona yede ye fanipa na MTD di ni bi yede o be ma bubum na mentonka ebe chi ona umienu yes na ye ka mienu na yede mujina ho ye jina ho na mu chi de ba Aguna station honom na ba ko de osia ona ni do ni yede mame ha o kakra mpacho ba bia wujina na ye be chi no monya ne nte ye se ho de ye nyina ho ne bi aja mo ya la nti mo ya no magina no ma wo so ko kakra na asese mpacho asa na nti mo ya we se ye nyina ho ye nyina to aso na yeko ya nim kakra na ye nyina ye gina o mo se ye nyina ho na ye gina ye ti ye gina na do ni ba ko ndo si na police ni fair an chira na oni ni din kombo na police na o che me no on the one si form o si o de me ko central okay na so no che ba ko ne de wagina on the one si form ti so ba di ngoma ma bibi atwa o de ande yese do ba central abra mu nyina mu gina ba bi enye sa aye fani pa no ti na so aban ye ne mu ana ye adwuma me nya hoho so daze ti wo de nye central asem ada wo ye police ni pa che me police ni okay foka se woni na ye adwuma na na so wo se me lance na so ma nya adwuma nti me betwa me sim okay nti me fa ba ko pe na ye den ako nti ma enti na man fa me lance anya den ama okay nti me Ghana card kwa me di ko twa me sim ni na wo se me mane hwe na me de man Georgia obiebe wan hu Ghana card na oyi Ghana card na ID card me ne den ewom plus me particulate okay ni na wom na oyi Ghana card no nko a na ojai wo no two seats no see from ba bi odi mi see no so na kwemu asema block traffic na am ti mi move ka na eden akoni na ma eden ma sie na oni na be kasa sa mi move ka no ko manim kakra no mi sie ma hu ba be police ni fai mi lo Dubai sign ko ma hu no 1 month ma hu no 2 months 3 months ma hu no up to 5 months mi hu no be 3 weeks ni ena mbisa no so ade chen yambo achina ebo tu amame mane mpa ho emra central amame mane pa ameba na okofi ampane ampa mi duru hona 5 minutes past 2 na odidi mi chema ni diwe na sorry bye joko yi Ghana card mi esa ewo ni bagim mi ve na mi de nim ena o se bia mi de na o de akotufi ti yambo ana papa mi eden mi frɛ no yami jare yami adu ade chi mi frɛ no o si onhunu mangasa 3 days time san frɛ no o si onhunu na o chu ebe to so mi san frɛ no o si onhunu ena mo se unhu se ebe enden o si mi nkoye foforo na mi
waje me Ghana card ayera no ibisa Osei enko ya fufuro minister bia me de beren be ko akoye Ghana card fufuro bia so that say wa block me like ora and they say me ko yes wa pon kofi so me ni ba bia oti me pacho ayi ekoba se otena car ne front no na OPBB ana woni skent wan pese wutua ana ono wan kaska sem oni mi anka sikasem kura okay oni mi anka sikasem kura ano aso busa se ambulance so and I'm so na so wan fa ma bibi nti because ba wo bi de me wo bi okay because my nyajuma nti na man fa nya den ama me betwa me sim no afa so pe kakra bi dia ko tokuku anu so what I say okay and also dem be ko central and also and I'm sim but Ghana card am dey ko cha me sim no kura ni any particulars and also me man ehwe and I'm the man say ya minim no ekwan bi so ma me hwe ndi aya entam fa masa aja say akola sem okay and I'm the man jo hu Ghana card na no yi na ho me membership card ai wo mu no o se me mfa eno nko fa lawyer na me say aba me nkum nipa na ma ko fa lawyer so that say Ghana card ni ntina me nko fa lawyer na se no tutini me paki kan wi e fede o hwehwe na wo hu na danfo no kra one ni chi ni madamfo no ono kra friend be 5 times one fa phone no ezo sheda so obo abroad ase na damfo posi ni yes o friend senka minua akwa na be kan wo mobo ntinka bra na yehunu ne ebe wan fa ne ko kra eno no so tutini so that's it and I'm low Dubai and I'm sign koi ma san ko to no 1 month 2 months mi kra na mi hunu din no ti akire na mi hunu din na mi kire mi bisa police every day bi am ko central mi shia no so da 1 month 2 month 3 months up to 5 months mi hunu 3 weeks ya ni father obi nkamo IGP abetima me say na yedi nkomo bi wo Sompa TV aye the nation sank offer Bishop Lumba me ne ma pamfo Asem Mpe Nipa so wo de wontie bi no no amfa police mmara emua monkanja Asante Regional Commander say eni de kwa so ne wo fa say ontie bi na yewi o the police mmara abua tie kobasa na se ye kasa ne yankasa yi a wo hunu se we de otan se emuya yanso na ekoyi a wo hunu se nye otan in fact aposifo bi ina edi ensamfu enche ye be fro mo nanso ye be ko dank na ye ne na akotwetwe nkomo simedupe dank ebo aduma ho in fact dank wo bo aduma machines a wa be fade agusa ntase kwan bo fodu kwan so ho no ese wani nse o ka kire wo se yale ne de edim fidie hwehwe ni padua nim ne ehuna na etimi tu ase to edim fidie aba ye be ko ne dank akobo akotwetwe nkomo simedupe o ewie ya na se de ne ma hihyi mama Obi osipi talk to ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no okay emsene ma hinta ketu abi enche de dank betwim na bibia akotote ede amaye ede betwim ma bibia akotote ede amaye edo banya ba sa na ukọ ofie no o traje number no tama ono ne ko any free na damfo ne nche se obefre no ana enu mom na my mistake that time no because na minim se me kwaa den aba beto no okay so say jo wa heya you buy so na damfo ni ho ono so ni ho every that time no so ama hunu biom anhia ni biom itimi ko jir around about eko gina ho mi hunu mi ko central mi okay joint aminim se oya adwuma nyina de ba sa na mo totumani a hwese ka benya se ya change ni ko ba bi fofora na da wushi anu so timi ka de na che ye transfer ne ye de ko ba bi ye mane change ni ba bia ni gina bre no se de ya on kan hwe nkire mi so man bisanse ade na o he mi kura me ka chense mi hwe na mi hunu na also no problem ya me aduma china na pa konesa abra ebotu a membra office na se no vim se eda ho sa
me ko man for the me sana kura na oyere massage card mako me say they say boys for moje Ghana card father eno yede Ghana card na yede wo ka ho father she say ye nyai passport your friends driving license no na afi ye mfa ye Ghana card na ntwi Ghana o chire o musa pacho David na ofa wo number na nyi na o ma be park center ko fa ba na nyi na o park ye mo agi uki se ko fa bra no wonhwe ansa enyi na minti minjira ana no suwe zo babo no unu na pacho David ofru ya na ye wansi from ba bia me se mesi di wa ko jam wa minye bida father o se mi chumeti haya mi yajumo haya so that's it timin ko disa abone na nta na wunim se ye nyina ho na chenchina e ho na abesoja ya no na Asem no father eno so de ya Asem sa Asem Mpe Nipa o yes sir ya ne nipa na pene ho Asem na ko pene ho Asem okay yanko fa dank mra simadu penafe yamfa yo wanhye ko twetwe komomra na yempem ko yenim ama me ne wan say yade we dia we say yade ke yade dia nam say yade ne na bia yika dank say o bara yade dia no ne me ye dank Asem Doctor me wa kwa ba doctor dia me ko me ya adwene awi dia nya wa fie ye ne sa dia ke ne ma nwure ya doctor wo ye fe na me se dia wa sa yo ma bi ma saka ya na we ye doctor no kwasam sa ma me no wa say ya die o ni pa nya so ale ya die me hu sa me shu ya die cha die bia won so ya de shu chi bia Udara na se nyawu ni sika ko so piti Asem kasi Asem doctor ma official paso da spa mi ni dia ya ni so no ma da ko bro doctor dank de amanfu bomu din na se na me ni din komo no se dank de ya kutofi timi ko me twon ko me se na date na ho ya hotofi no so dank de so do ya de kofi kwa on san famba to tete ko yen ko modi da manfo ano akoto dank akoto na ama wa ko ya hotofi and dank so far so good free dank herbal complex plants insane da se pa food plants na ye doso sasa fu di video bia be ka ana affiliation so ye bia ya so wa mo bia o pese o ba be ye gym okay it be bawo gym e be register be ye gym ni bi bia o be ya na what to fit and pia ma ya mansa ana affiliation ya free first e be sabe ya re pa ko fo dia pa e ko pa ma ya so mo ba kateta okay doso o do na for 14 k to so na manu iba na de duana Johnson aba ya beti this ni aba ye katata na for na baby tete ne pese ka memo mo show ba de so ha na papa wa tete so ni dia afia isimu ya no ya re ha nkofo na okay na manfo nya hwi wo doctor yitio me da spa mema ye show mo ba no ye ta de papa ya re fe no prostate inflammation na prostate ya re nsa ne timika no yo de fe no prostatitis and infections are why you iron treat no and the ba na akokan prostate na do our brain and the for BPH which is benign prostatic hyperplasia and also you know na your prostate na yakase to be awu na prostate yakase but the bin dey tin yakase chembi you be man with bia na ya so check prostate hade when you 40 years That's when you 40 years no. Na ayekasi. Na ebia na enka o ma unya so e kire be kan wasem no. Ani dey friend prostate cancer. And dey koram yare ni bi. Na abeto prostate no. Na akofo awabro. Ya yare ho se ni na sunsu so ne se. Ntumu ya obere no so we cancer. We nya cancer. We ebia prostate na ekese kaka na infection na aka no. Eni se badanke ba ne hwema. So prostate ne start wo and prostate ekese pa na so do kama. Wada na joa wadun so aye once. Obo a don so kana
odonso no my furu kama nti ahwe obeka se onde ni prostate na so dwuma de say ebi ni wo ha o prostate no kwada ne cancerous cancer bo mo prostate no so mo donso kama say da ko pa fo be so na donso ne mba na yi pa bebre papa bi de pa wo hini o ko donso ni timba so de no wasi adi fa na jo ana adi achi na wa ba ya so ho obetena ho donso no so mada na wasi bua na ma donso ne ba are ho wa hwe ya bedu bi se de wo ba so be mas na donso ne timiaba nti de make ache obi a wo tie no so ye bema na wo so donso a wo bre asa na donso ne timiaba donso no e ba kaka e ba se diakim nti tumika ne bla tank e ba complex ne hwe ma wo ana donso do na wanka na wo ya sew ana donso mo ayi ana donso ana donso ro kwa se nia ebi wu twa le ko se tini furu kese na e sign na kese nya prostate problems e to dan so a obo donso ya na de be ma no mushi no mushi ne sa na isi na sa se ye dia e sign na kese bibi ku ni pedua no enye prostate nko na ne ma obi donso a obre ebi ho no ma obi e fa ne cystitis o bladder se infection ba bladder no ma eno so mama odonso a bebre you dey fa ni urethritis so urethra no se no so problem bo ma ebi mama odonso a bebre ano dey fa ni pyelonephritis bo ni kidney problem as kidney na problem bo ma ebi mama odonso a bebre to dey no se me kidney problem ana se e prostate ana e bladder ana e urethra ni na so ba tank ba compress ni ahwe dey be check ko ye yo nya boa nya fa roba ato bemem emu kwa de kwa ne se obedwonso na moja odwonso no ana moja odwonso mo e de se obetumi bi wonye ehu ti se ko che fidim ebe ma ya fa ko che obedwonso ne ye brown ni ne ye se ko na na gbe so aduane bi ye da maye sa na moja na ba de odwonso no na edo haw na ede no na edo haw na ede bre no enu ti ka che obi bia wo temenka so nya 40 years e kwa to na mo ne ba danka ba complex ye be check up ma ne bo nye din so woni problem bia ye be to ne be bia be bo bi ti se tomatoes ewo eyi bi me fe no lycopene so bi dia e bo no prostate no ban bi se garlic enu so boye ho ban bi se mushroom mele e boye ho ban be che cho sane ma no obi onya 40 years yo so de sane ma no ufo ya gro no mo so be to me do a wudi so aso to ready do a wudi so si chire do a wudi so a be bo pa mo prostate no ebi ni no mo ye kese na de na wo bo ban anti ka cho bi bia o do so a so nya problem o be memu me matitu nya problem bra se ade ba ko ha dwen say bibia fe the premature ejaculation emema na omo no sia obi sie ni ano dai ya no do na prostate ade na de ba ente bia na do so kwa nya problem bia na so no yiri sie ma sia no game na no yiri sie ma ho ni ntimi gina obo ko ni yiri sie ma na jo so de no ha woni ni yiri no be ma so de wi no na jo so de no ntubo se woni ni yiri ye ya na jo so ko jo so ya no wa jo be ya ntimi so de da ebe be na fi prostate de sa no aba ntutu na mo na bra ya so woni ntu ye bo ase so na bibia nya fine enti se wuti na ye be ma ne duru baby na odonso na ye danke ba complex doctor na die no mo se prostate no aye kese so so ye di aka no se odonso a obechim jonso ka no wan ka na wo ya sew e joda na jo a obi ma so da jonso be prime asasa na dia jo wo beka so me de beta kwa me nu so bebrenti enye so do a wo na kire se o so jonso bebre afu jonso wo ma odonso na jonso ya kem enye so ni na neba ana odonso kwa jonso ni mfuo yi se obi kwa ga be bia jonso be 1 minute wo wie no o be me gina be 3 minutes 4 minutes no da so jonso ni timimba ni na ye sign na kese wenye bi na so na danchen a when you 40 years e ko na wo check your prostate misro bra be check up enya sa 40 years na wonya no problem na ba na wunye na I go more than the because so you black man enya African so black man no America Canada black men or you black men 5 siwa emu 3 prostate problems how many 40 years the prostate make black people and white people and they just say blacks no o see me no queen prostate no pa me checking them na ebia na bi ni mo je no a e ma nya sawa no na itu so ano nya sa be do no ni nya nya se roba ge nam na wa hwe be o ha kese pa doctor yeso nya fia bia na sa na aka no adentia
deɛ ɛkyɛ sɛ ne sɛ woni nyina na ɛyɛ kɛse ɛyɛ kɛse na ɛyɛ kɛse do nyɛ fie biara ɛhɔ no na mpempe no ɛnya sign na kyerɛ sɛ afade na ɛkɛse do baabi a wɔto tu anamɔ obi obɛnya fie biara na deɛ na ɛnyɛ kɛse bebree obi so obɛnya fie biara na deɛ na ɛyɛ kɛse yɛka sɛ prostate yare bɛfɛ ne degenerative disease yare ɛba with age prostate ka ho bi wuni a na ɛso nso obi anya afo 50 bia na ne deɛ no ɛyɛ kɛse mmɔ ɔso tu anamɔ no ɔba ɛnti automatically obi bɛdi 40 bia ɔsɛ prostate ne ka no ɛyɛ automatic but obi di 40 a yɛkyerɛ ne sɛ ne prostate no ayɛ ɛbɛtumi ayɛ kɛse akyɛn sɛ ne ɛteɛ baabi bɛbɛtumi ayɛ kɛse akyɛn bi obi a ne deɛ ne bɛyɛ kɛseɛ kakra akyɛn sɛ ne obi bɛbɛ depending on the lifestyle ɛne nea ɛwɔ ni sɛ ne osie na adeɛ ana adeɛ baako ma prostate no ayɛ kɛseɛ paa ne sɛ bɛma bia sɛ wofutu a wonjakuliti a wɔn ɔbɛkyɛ na wofutu ba prostate no tu so bi ɛfɛ no prostatic fluid ɛma ne ba sɛ prostate no tu so no ma ne ba ɛyɛ na ɛma prostate no hɔtɔ no kakra nti mɛma a wɔn tumi wɔn yi lusia bɛyɛ ebi a ɛnɛ bi no ɛta bɔ mu prostate no ba nkyɛn mɛma bi no nti obi yɛ bɛrima na ne yɛrɛ de wɔn eti mɔden de bia ebi a ɔwɔ 40 na ɔwɔ 45 ɔno de bɛtuma kɛkɛ to ɔwɔ 45 nti ɔwɔ factors bebree ti mu kɔntu ma prostate no ɛma ba bɛyɛ kɛse. ana dɔkita yi sɛ deɛ ɔkɛ de na kyerɛ sɛ prostate no first aid no yɛ wɔn yɛ yiri hyɛm dodo deɛ a etimi kɔfɔm kakra ɛno na yɛ first aid no. sɛ wɔn jakuleti a mɛmɛ bia no sɛ wɔn bɛ hyɛm a obi ti di no nipa bi na sa hyɛ sperm sama ho na wasɛ sutu na sa sa na sperm sama wasɛ sutu ebi yɛ yi bia so obi mi jakuleti a ɛbɔ prostate no ba na wɔn ta nya etimi ha ɔbɔ ayɛ kɛse tuta ayɛ bia no yɛ ebetumi kɔfɔm kakra ebetumi abɔ kakra ɔmɔ Oforisuo fa wɔn abɔnten fo no so pɛ mɛmɛ na di gye ko sa ɔfɛ lu ba na jɛ sɛ kɔrɔ bɛ bua sa dɔkita yɛ nuru no yɛ fa ntu dwa kɔ dank wo nipa papa wo dwa so abagye abaso bɔ die pii ɛnɛ mi di nuru fɔ ne ba yi etu yɛ bɛ fɛ ne dank vino eku kwaduru kuku no sɛ esisiw ama onipadua no sɛ ɔte sɛ ebi kekaw bibi esisiw to kuku mogya furu wɔgya na mu ba kuku na bɛtuatu ama wontumi na wɔhwɛ ani dank vino awokoto bia wobɛbɛkaw kakra awon me be kaw kakra ba e be chi ko na se ma wato ntutu bia wo yema ti ma wo bre ko titi wo no ko ma so shop na e ba so bia so pe dan vivino e be bo na ne kan so nye kan e kawama Rashid all the time they be ko do da na bia wa e be ba kama ma wa ba o dan vivino no ni ya ene dan fight to care okay we dey encounter but you know we dey na we na we so ye ba we kan we no ma encounter nya o che ebe sukuku na so ma wato ɛfɛ ne dan fight to care nti mama difference abem sɛ ɛbɛyɛ wɔn pɛ deɛ ɛbɛkawa wobɛtɔ fight to care ana pɛ deɛ ɛbɛkaw so a wobɛtɔ vino na aboa ama yɛ ayɛ fine ana ɛwɔ dan vita for dyspepsia saa dan vita yɛ good for people who typhoid fever so apart from that obi a yɛm ayɛ kɛseɛ obi a deɛ ne ntimi nyam wɔwɔ hɔ a no sɛ yɛm bu ne yɛm yɛ kuku ɔno so na duru dan vita very good pa ɛsɛ so bo nipadua no nipadua no nipadua ne yam yɛ nipadua ne yam wɔde wo fie bia no ma wɔtɔ ɛno so de dan vita ayɛ very very good a wokoto bo fa so shop bɛboa ana de twa to so yɛ dank pro care for siare a obi osisi wo ya obi nya bɛboa pa obi a osisi wo ya so bɛboa so ɛsɛ so yɛ good for bi ojo so kɛtɛ so anto so kɛtɛ so na kɔtɔ wo fɛ ya bɛkyerɛ wade ade bɛka ho na ma jo so ne twa so bi pɛ dank kira kwa ya wɔtena me bɛbɛ dwuma anapa no wɔtwe kosi awia no miɛnsa bɛbɛ dwuma tutu do faka wo so so wɔtɛ the junction wo so tɛ the junction wa wo so me kɔ dank eba ɛyɛ ira kwa no ka ne ba wo de mo bra tɛ de kofi so wo ba bɛtu fɛn for junction no fa left wo fa left up na wo ba dank aso yɛ soundboard wo ɛbɛ direct wa ma wa ba obet na free telephone number si so 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 59 30 yaka mema
ya show mo roba any prostate wasem na so ya stroke hypertension diabetes obia okasa pampa wonu obia wonya stoma ko sa typhoid ya de bia yo bia wo se ha wa bia o de badaka nti ne fa ya ho kofie be boawo amotini aso de gina ona so okay dank ya beda se ya ne dank ba complex na etwetwen komo no odofo maye mfo bank show be mamu eya yini bi dade na wo mo odofo maye mfa rubber engwahye wo be mamu be man nyame de ma se fa bo adwuma fa nkura bra wiase atiasefo asase so ti mema ye mfa rubber nkotum ekoba no sa na de wo yini kese ohawo kese ni amane ye kese na abrewo be ma rubber da wo be mem enye o enye obu so da yire to ho a no aye se kana da samana ho no fa so bia maso be ma wani mo nyam so mo na samwana wo da ho sa akwade da bi o so pusu ho aye hu se be ma atiasi fom na eniema ekotote edemaye kekede asamasi seni ofosuo ta kan da bia no oposini obi mpake baabi akopake oposini timi kwache no a oposini ageman waje Ghana card minim se Dr. Mensa hona sa hono ise dia posi for adane a doctor for omoji National Health Insurance dia omoji Ghana card de hwe yi mu dia so madane passport office no maje Ghana card dia I don't know bia na IGP de mara foforo aba ne police initial na se woni lances a wo de kura Ghana card your lances ubetimi de atwika ache police ni ageman ene betima cheche mu yebuso ahoma na yensa nka no anka mepene busa nsa nsemfuei mabusa se Mr. Ajimaye anye bia no IGP de mara ibada ben ena wa me antia sebe akodi obi a onte ne ho ase a odi a abedan Asem Mpe Nipa foi nanso Mr. Ajimaye se numeri wate yenka enti phone wadum no enti wa wutie ye Mr. Ajimaye posi ni awutie MTTD ni Ajimaye a ugina Dr. Mensa ne nkomo ne yedi bona betika chense wo mfa phone no na asemba se ni enti wa famu di a na ya yese no korehye baabi mpa acho nkofo bi na akọ Robin onka ho police ba uduane yedai obi na akọ Robin onka ho police ba uduane yedai e bi kura branti no nim mra no aye mra ba be fra mo ayimu ndi wo so ba na so be kire wo side na afi nkomo no ayede ne ko ba ne se ni ye fra wa force adum posi ni mu a wadum ofundi anadwi bibi asi ni ye fra wa wo bo man hu ban se bibi asi a wadum fon sa IGP fra wa commander fra wadum ofon na aduma be da ye imposi aduma de ni soldier de nkamo phone call of sao why is a doctor ni no anytime you call something emergency we can call you why is a fire service ni no we call something emergency we can call you so wadum na wudum ni say edi Mr. Ajiman mpacho di huni we ni huni ni ebowura mu na afi etefaso a eni obi ne kuma ntwi bosi akon odi ni ti aje akirema sezi polina ofa meda se na posi fo asem de je se o ka se wo kan wu se de wo kan de akosi ewuro ni awo ai Ghana posi fo bi no mama che se driver fo ho e kire wo mo wo mai mu ankasa police for ni passengers for mediament ya say baabi a mo se ho nye parking place o mo parking no a ye gina ho chi obi no saa ho na obi so lodu ho no atua so ho na wo be hu emuma pake ha na ye de ensa fachire na yaje sede ne woka nim sede ne woka yanti ha na asabi pani bi a na ye ku na hye ka ato a ye de kan say body no kan say efa baabi ara police fo nso ahu na che sede wo mo jeje na no mo na ye da ehia wo mo esen nipa ho bambo enti me ho no me heda ntia ase papa se baabi a aha ye pake wo ha fine ba de mo chi obi wo ho ba nipa foforo so elodu wo ho no mo na eno na ye de ba de a ana police ni a ya kan say wo so obi mpake baabi a so wa pake na waje ne e kan say Ghana card na ye di twika Ghana card si enfan twika ma ne yeye enti waje a wo de kwa ye dai Mr. Ajiman abranti e kire say sule kire say wo ba wo ho no kra wo office no wo ko bia wo bag mu na me yensa na ewo mo
miensa hemu dada na kyerɛ sɛ nkɔfoɔ Ghana card na wayɛ dɛ wogyegyeɛ wasa agyegye agye suledie yakɔ yera no na ɛno na ani hwɛ hefa na mmom deɛ mesrɛ agye pene sɛ wadawroma wo mɛ no ɔma no wadawroma ya no wani ayɛ dɛ akɔ hɔ kakra na sɛbe ɔmo sɛ adwuma nyɛ ɔmo nyina but ebinom wɔ hɔ no mu a ɔmo sɔre anɔpa obi wɔ kwa da nya ne duty point ni hɔ ɛnso no akɔ gyina baabi a adravafoɔ no ɔyɛ dɛ na wɔgyegye sika so wɔgyegye sika na kyɛ sɛ nkwala no kora sɛ abie school for no kora sɛ abie school a na kyɛ sɛ wɔn adwuma asɔle wɔkɔpɛ de wɔde betua ne school fees ne ma school fees na mebisa sɛ adwuma mo yɛ na aban wɔntua mo kaa na wɔn sika ketewa bi nkete na egu mo anim ase ebinom yɛ adwuma so pa ba ebinom de ɔmo yɛ de in fact egu ɔman na nkasa yɛ de anim ase na emu Mr. Agimadi America ne sɛ wagye abrante Ghana card anya driving license Ghana card na wagye yɛ de minim sɛ tia mra cause Ghana card yɛ fa ntwi kaa cause nipa no kra kyerɛ ɛbɔ amade yɛ sɛ ɛnna kra ma anya adwuma me betwa me sim na ja me se me pe kakra na ja me kodru fi a me de atɔduane ne me maire adi eti die be biem na aka se fa Ghana card bra wogye ye no ano bosome nan bosome enum ensia saa kwapom na o se be na watwe miensa ne wodi hu a kyerɛ sɛ ɛne ye bra office wo ba ka se bo 230 na afrɛ me ya wunyame o ba o so wudidi watena se atwen de buo ne ani die de ama wo kɔhwɛ ba de mu enhyem enti die na wayɛ de afa ho na mmom ne America ne se wo fa sɛ ka sɛ Agyeman say Ghana card na yira wɔno a medi abrante ne nim sɛ de ne yɛ mayi mu Ghana card ho nsɛm esi tie ɛna wudi Ghana card na kyerɛ sɛ nyama ɔman kwa sɛ wonka ho yɛ sɛ ntimi hunu eti Ghana card de ho asɛm ka no ɛden eti sɛ Agyeman sɛ wo sɛ Ghana card na yira di abrante na nim na kɔpɛ Ghana card ni bi ma no ɛne ɛkora bɛfa so abɛpɛ Ghana card ama no no ɛwɔ wankasa wo hɔ meda ase ofa nyame onhyira o sɛ di Paulina kwa obefa so obepɛ de man ye bɔ na man ye ne amana te sɛ ni picture nyina wa habat ye ntina no ka sɛ ne ntini ye dia favor nti ohunu ne yɛsɛ so ye na wonyɛ ɔmono asamoa wagulumba ba ne ankwa ye gye ne so ani asa agro na adwuma we me makasɛ nsɛm twa adwuma me ba bia nye bi da ani asa agro ɛkyɛ sɛ ɔhwe ya de obi tifi a wɔka kyerɛ no ya na ano den ka Ghana ni bia mpɛ ne kweka asa agro asɛm na twa mu ne yenua bi frɛ but ɛsɛ ɔte no ma bi ase kakra me katakyɛw na ɔtete me ne wɔse so yɛ radio adwuma ne yɛbɔ aba so bebe bɛ susuma ne nyɛ ɔdɛ emu ba bia wo kyerɛ na obi tire na ɛsɛ yɛ ɔdɛ ɛyɛ ɔdɛ nti ɔmo aya na ɔmo frɛ no yɛ na ɔmo yɛ adwen ɔmo na ɛkyerɛ yɛ ɛwɔ kwa bi so na emom yɛ nso deɛ bɛtɔ pro so no ne watie na wo ka bia no ɔmo yɛ sika abrante ɔbɛtena sɛ travel and tour case me baby ɔkɔgye ne sika no ana ɔkɔyɛ ne travel and tour yɛ ne yɛte obi anim na sabi sɛ obi kɔ ka sɛ na ɔfa panimu bi ekɔgya sɛ yɛnkɔ ne nkɔgya me ne kɔtie ma sɛ mbam na sɛ kyerɛ bibi kɔsi a saa pani korɔ no ɔnyɛ bɔne ɛnyɛ nso na ɔbɔ ɔdawuro no nti nipa no ɔfrɛ yɛ no ya na yɛsrɛ no ɔmo tie ase bia ɔtame ana ɔtame personal ɛna ne waka na yɛpɔ mo kyɛw pii abrante no ɔbaa ha no sɛbe ɔno no ɔdan yɛn ɛna ɔgye atum na ohun sɛ sɛbe ɔba mpanimfoɔ sei na me tum anamɔn mɛkɔ yi o na mpɛ sɛ mudi mu adanseɛ yɛkora sɛ ɔbɔ yɛaba so because evidence na onim sɛ yɛkora yɛtwa picture bi nti yɛkɔduru baabi a yɛkora no yɛaboa abrante yi ɔbɛtena ha yi nti sɛ mo kasa a yɛsrɛ mo yɛmfa no nto baabi kwaku ɔn sɛ yɛnnua no ma polisifoɔ ɔmo yɛ sɛbe yɛ namfofoɔ yɛnnua no wɔ mo na ebi bɔ adwuma ebi di dwuma na wo ka police asɛm sɛ ya deɛ wɔte saa no na ne bu afu Ghana nkoa na police ni hu nsɛm tro nya na ne bu afu ni hu bi da enso nke yɛnnua no wɔ mo yɛnnua no wɔ mo hwɛ asɛm wo de kɔpo a eyinam police ni bi a me pɛ sɛ mebɔ yɛ ne wo police ni bi wɔ central me pɛ sɛ mebɔ ne din wo di asɛmpa bua yɛ saa wo fie ne ho a akyire no maten na yɛ dɛ egensi no so ɔno nkoa na homa o tie ye program ade be kwase abo bia na ofa telephone na ofrɛ mante omo no nipa kro no o kira nkoma akwache ne bampa o kira ade be che no akwache nipa no no wo boa beta kire ni nwan ma polisifoɔ ɛsɔre tia no Ghana yɛ mpɛ no kweka ade enti na obi koyi ka yɛse fa kɔ license office kɔ register ni yɛ ma wo number
Somoni ndi ne jedi. Mr. Saka baby obi amecha ma o se o frefre me. E chapa ke Saka. So ti ase ade bia ukọ ba bia na Nigeria ukọ ba bia na number ye de maka eye se wo bedi nsemone ana ye be chew ni ye be hu. That's it. And ewo mu se ye nwa no trɔtrɔfo no ebi hu ahomte nyame an mikurani aban ya mu bɔ ne kurom ebetima bɔ aban gu so nyame ampata obetwa hwe na ya na mi nwa be ka asɛm bi ba bia nipa ne ko gina ya ye kye no obi so gya olodu na nipa bi kye nipa bi Ghana cake no ɛsɛ nyina ye twa na mo obi atwa na mi twa bi dia ɛha adwen wo asɛm wei where ya kan kumasi yi wo bia wo bakro mu bia nim ne ekoso e wo central market ne fa Roma ba bia yan kasa brand yi ye defend no ne so kwa bi so no wan kasa rasa brand yi wote yi sa wo police ni no sa wo ne brand yi share street fighter it a brand yi wo mu ne so tumi e de amount na ja respect ya na edu me bia police adwuma no se wo share driver ni bia na share obi no the respect mawa won so for respect mana na moa abrochire we ensi da ti na kro na ekoso no sama ka twa se me wo mame 40 billion na wo mame visa 5 years am nko America na Canada 40 billion means so meje 5 years because of no emra ya adwuma Ghana card se waje brand Ghana card wa ira no wa na Kufuado wa ex-president John Mahama wa hano wo mu maka wa ha because one na edai wo de kwoto aba card ni tie ni din no Ghana card to uni bia na ye cheche Ghana cake a unka ho se waje brand e jebre wa kwa yira no kwa uyo asaka chense card bi o fa kofa lawyer so ni brand 20 fa lawyer hwe adu time ye nwan ma police for de binum ye permission du me bi me wa na me tese se individual ni bia na roba bi akum police ni a ya na ya me ya because me na boy ho ban na nso nka to hwan gu anu mu a ba ku bi wo me be frɛ mu a na se ni nwan wa pro de aka na to awu ya ba se Ghana card de nka mam kwakoi wo mu nko bibia se sign bibia se say IGP makoye meeting bi na fe de anye Ghana card bibia se say ya fama TV bi aso adwuma ne bia fo mu de afrifie e no mo de abaka mo de no mo ye adene so ntesa obi obekọ police soja bia e ye kire ne do fam wonim ana ye business me de bia me kasa me se Ghana police ana bibia wa bia e ye business ana nipa bebre ye approach for the binom bebre ye business we ane say akosi da ban hwe wuntimi nkanche obi sese be wasizi ne passport o kwan bi so Ghana ha ena mra bi nya adwuma obi na your friends a Ghana card how say eno na sese we citizen we Ghana ni ade na se police ni awuni mra se be wa committee kwa na wo gine na ya bra ne ka number ho wo bedu ba bi police aka bi wani agira na nkoda yi su obi wo yo batan yesi munsi fom Ghana so wo number ya te kroma so ya sa CCTV camera ya bondefo bia wudi bia no ya chew etwa ya say the Ghana card ya kwaji show na chese wo kra wo hwe mu no Ghana card ya se miensa wudi anim na so taje Ghana card oh adia na ekoso Ghana ya urade nyakopon urade be fa makọ me daso na mu se Ghana wo se na me buafu kokurumba me dasole pa na me te kokroko na me samanim de Ghana da so ha na mbuafu chesa ade abeche no aboto se ma obete no ya oni bi abrante beche woni bi ye defend no but woni bi na sabe mpedwasa etumre bi ye ne na mo ye hu ade ye hu bi obi betima je obi ye gangari a ne ka ye nche ne da eso bi oja ne nye da hekru ni anim ani amanado ita abrante ko gina ho no ne hu ye ne hia hwe police ni bia wonna ma otimi hia obusu ani wonya hwe police ni betima attack wo sa wo dwere ho asa na me kura de na mayew hwe de ekoso IGP kroma fo panifo madaroma se ye ni se dia ne beka sasa o se ye kan musi muntie dia e de beka sasa e bedum be asante kasa afedi ya si yoyi nani ayeka eti media kaka make police wo se friends ai ajingo police ni ajingo awa central mesramo
mesramu mo amu mo tagi ni maye say baby akeka kono yen ma ni police adwuma kra no yen TV bia wo TV so say afa de wo chi governor bia je ne Ghana card nessa kwajira no mesramu baby ade ne kono de mo hwe ya no man kitinkiti we ukobi wa no kape yes wa ko kashe di bayi wa no enso ade e koso no wan na eso anu amayen jata meshi kwagu mami fansia okay kwagu ni aba ne wa na ade besi mechia eja say o eye ejoso market otompa bo eja say tie edumade ni pa awade nhia no wanya ne kasem Oforisuo anka akamemu no yefre obi agimaya omuna samoa yefre obi agimaya yese okoje oman na sandefo asa abu bebi say ya menya ho agiman we de wanko anye oman no waye ne ho agiman wonka nche agiman say ne wo fa say mempe ne tom mpene no a ompra brantie nko pese card say wokoye ne foforo na apentem oyi 1 million na umtimi yema ana oye police ni ndi oni nanim no onkohwe no omonya ne card mfama no asumdiem ebiem me freye papa GP ni mabuse na nwumre yi se Ghana nya ni wuma police adumakuo no se obi ba yamfunso se driver ni na abeje ne Ghana card asem sebeu se Ghana police mu gumu ho anim asem mu binom mu gumu ho fi mu binom mu bu madwuma na nimutia mu binom mani Fred ya na me wo makura asem hu se police shirt abetwam wo mantam a enkura nyina de bo because on tan hu omo discipline ye adwuma boss ready ye dabere yi kon ye no ne ye beche no dabere we ne ehu edu no obi akonkora akakefie ununu a na ayem jeje se no na hu police iba enne usia police a na wa odimirika ba bete okra se unya kra bebu ya se opede ye wontam a is a positive na nke ehu omo akoromfo adwane wiifo adwane kote no enne de ufiri ufie be busa no question because ufiri so oba obedi bone enti ani monyam ne top form no mo twen ama pose adwumakuo na ni monyam na top form ansa ana mo akotena ba bi adwene kwan befa so apagya ne biem ana mo bepa ne pumasi bi de efiri na de koyi IGP Dampare Asante Regional Police Commander edia na mo ye ne sa mrei etobire bia mete akonya so na masole ama commander ye friend Kofi Buache abrantie be bu adwuma me am wo faasi wo be bu adwuma Kofi Buache ni so munya wei afa mrantie wo kura mu ye discipline aposifo ye discipline kura ne mu be ye wu aposifo fa mo ntoma pafra Kofi ko ye mfie numu ani mfie nsia nie edia na asasi asantemam a mo amaba mu kura mu mudiem ye nkoso mamudi commander wo kuro nim kura asa wo yeda ntise commander wom because obi adwene ne ho mempa me wasam na adwuma na ni monyam top form Ajingo Central we bibiye yanka ni wachi ase agoro no wede Ajingo we bibiye media me ya suspect o Oforisuo omona sa mo magina de bi hu sesie anka ya me say ya frɛ na agiman ka ya me say abrante odin de say Smala Sulemala politicians mo money na ho na posifo ni bi start ye campaign ma parties ni bi trust me na yan konkwache ne bag ni every type of names a waje o mo ID card no bete nkomo ame no wudi na se busadino wodi agiman eno agi Sulemala card yanko hwese ni nyina mu no ebe yesulefo no a ye be hunu se okoma party A ana okoma party B obekwa akohwem na sa agimafo na do so be hunu se okoma party A ana okoma party B omu nyina nam kuntura se ye nnwuma ni bi me ye de malegation afa ho Monday ekose ante asem de ho nam de befa mebo party bi din aka se o ye adwuma mo me nam ka kire o pedi na matie ni zesia no me de bebo party bi din akire o because akwana wono no so de ka gina wa mugya no ono ukrom ni no oyedi ani Asem Mpe dabi tese kroma ye nyina ya ha ya ni o ye hwa de dimo ahwe no man tutu ye munyina ye behunu mutiri so party bia ba police ni ofa no diso omuna samwa na fa me a oye den amedo no edimo ye de no awura police nim meso de enhia Mr. Agiman yi ni ye card ahodo a wage ne hwe names e wo so minkomo we obeti ase onya hwe yie no mfa kwa ne card ma no na ado dan kwa kufu adu tie me John Dramani ma ma tie me a
we no ne yade kwoto aba no na na do kwa me yin mfirim ba o mi etie me dondramani ma etie me a we ne yade kwoto aba no posini ne so wayera no papa yi nkonkoye bi enti mo hwa hwan na ya lusuo mo eno na wasa mo kuntokwa ne eno na wasa mo kan wasam ne woti asantema mu ha o enti mo hwa ni nyina na mo mpe ne ka ne beduru ho no eye vote ba ko na mo ya mix no mongo sala ngo to petrol ngu kam ema ya hwehu me yede ngu yasum e nipa na mo pom nipa ne asate yira do mo ne ma no oposi ni o mebo man ho bra ema ya ne yeso o na yese na nka we dia mitini mpani sam da be police ni o je Ghana card ana se de Ghana card na cover bibia anti no ye nyai ayi ne ye mi angoje lances bie mu na ajingo hwe na toto ne ma yie na asum bie mra e tiawa wo fa me mpesa me gidi mdi wani die mawo e free Monday ko no ntia asem de nyame ka cho no mpe ye be ko homa no sisi anam soso matoto na ka to bi na won soso no se munna di ni biem ya mo se mo live say time ya se mpake ya ukogina wo ye de mpake ukogina wo ye de ukogina wo aye den na akofa we yaba o kasa aka kire se na ukope bibi na de ukotwa wa yi na afa ho wan pe afedi o se ya giwie ukosa aba na se o lo du da oh dia mama nyasa montoto ne ma ye de mra ni jama munni so na muso mu bi ha adwene too much na ye no so ne ye nkura ye mu die mu ye ebi gina wono nkwa do obegina ho maka mra ne ye adwuma na obi anyina aka no ano na ma ne 0551 931 0551 931 ye nkwa tu ja ne ngo Osei yey brother ko o ba ti me ji ni aso over the video manager because nipa bi after when you have a couple. Sabi watch nipa no. When last is next week. And the Ghana la card the your mama pano. And sabi you sabi to back this year. Now we na mo bank na say swap watch na. Sabi president na police now yellow. We tell like na say carpenter ni. So for me say, you dey be ti here. O go to that gwada. No for ba sabi. You work card the bank. Hello. Hello. Mfanchemi wati kakra obi asu nkomi. Ba cho odi ni be akase free. Nana ya usum kasa fi ya mama e wade nkyere nko dia police for you no Ghana ha no e ha adwene ni ya me kodu kwa police ni bi wo ho yisu ebi no na mbusa sa nyoma na waka ni na ya smogya na behwe de police ni ye wodi di matema ni tabusa to mu famra nya adwuma Ghana police for us o mu fado ba police nwa na akono obi aba bi akono obi aba hello me ba cho yisu bi nom good evening Pacho de aso na pacha me kemika kra. A police for no ko amodo amo faso no amodo advocate for faso no ebi no munya papa kra good we ana ebi no na uko sofla yesi nyina ho azu du sofla ya mapi no mu kira ho no ma ye lodu a police for nso gina sofla if you come for chakwa mu kra na a problem because kind of see wo money etimi sira mo sofla wo mo fo money hwa pa no mu twa yi na police for no ko amode drivers for no fashion no ko amode drivers for it no yakura hello Fadi echuni uncle good evening me tacho a police tu ni omo mu ye ne de ebi no meslo ya no aka ma esebe ya ebi no mi kunu e de car enya accident onu atwi car no efi amnem e de see police station eye omo be ma fi for police station omo ji 1000